dodo na frɛ no Obut wabaya homa no so yɛne no ntwe nkɔmɔ kakra. Obut, good morning. Morning, sir. Na no pay wapom te sɛn. Right. Yɛda nyame ase bebree. Mebacho yekita krata bi a yɛka emu nsɛm ɛwɔ ha ɛnom. Emu nsɛm na mabɔ ne tɔfa sɛ abusua ene mo nipa mo ho kaayɛ ɛwɔ 2020 abato no mu basabasa ye si ye ɛwɔ hɔ no. Mo se baabi aduri deɛ mo bia mayoni biada ɛmfa mɛpɛ ɛyɛ abato mu point bia ɛmfiri hɔ. Mebacho saa krata ne asɛm a meka ya mo na maka saa. Bacho dawo mai no kwe. Right. Ede nti amon kan say ye. So I pray to make sure you for the matia. Before you Right. Now the woman in here, and say 2020 election this year there will be a museum. 22 years with the myself. Then you are on the motion more. Yes, one you go atom expression. Right. What you expected. They would have your mama to be about the sky. If there was still being some there was only be as a mapini. Ma, this party, your boy, this is this interest, and then this is a appearance of make entry. Na, Ubona Umwana, the boy and Adam to Mutini if you was to the bathroom. Na, when you are here, you were your mama to raise animal in Adea. It's my South NDC for the end of the year. You don't want the need and say, we about NDC, Uno, Ubia, and I guess over his mountain. I think that two of them. I am going on the commodity. Namuntari Shimgrano, Sena, Osi, Ebrefa. Right. Sena Monomomse was here. Behind the I'm feeling Senina, these are bravery. Ubia, NDC, Pia, myself, even quiet that. The question is fear. Sompa 90.7. Remember, because there's a camp on the above. Wow, mountain. Above one, the Abonachi will be a few. Now, I can't say any parties any. Right. The father said, I pay myself. They are population center, and we are clear. You know, be a nation. Okay. Yeah, we have for the right. My that's all sorry. I think almost over a year. You say no that. I hear maybe a Munuda fridge war. And it be quite a say we going to avoid it. We are Munu be under fridge. We're not going to go to Panabaya. I say, for a while. Yeah, before no one is here, my you put a moon or better G, as I say, and I don't come out for you. Dear the Casino, you know, better, you know, and I am Mukai. Right. Some few and a one by a year. Never election time now, one by several by a year, and there's a young, but oh, but that Kayano. No, go to the actually. You need your Israel, a year don't want to. Right. And your Gaza. You know, dear the woman. Right. Okay. Yeda asene sade anope wenya adaje na wode akyere ye mu. Enti no saa kokobo we a mo bo ana mo nsem we a mo de tudwa no. Ekoma amanyofo ewo Ghana nyina. Saa na mete asem na se. Sabo. All right. Na wadawo efiri bra asem no si yenim se Ghana ha ye wo amanyoku ahodo bebre. Amanyoku ahodo ewo Ghana ha nyina na asem no si no. Obi ahyeda tu anamon bi aba mo nche afimi aka say bia we mu nko ade we de ekuo we ana ekuo we de omo beye sei e de boaye mpacho bibi sa asi 90.7 everybody do was na the woman you die no dey can say NDC about the bono pay for national by say asem no so kwota go kan wasem ana bedro mira twemo abusderi eba they kind of say killer minister. Right. I mean, Mama no kwa shia. President Abuzeri na jina Joy TV. Egin se bia no say Manchester to the cowboy the Chima South no. Right. Obe ambo ves. Timama
Dara President Jomamba, MFA, or sorry, Kufa the MFA, the Koseko box. If a wish was not back, no, you're not so much. I'm saying to be the man who got the minimum car, minimum one of the year. But if you want to, it is a very spirit party to my ever racing in Pomsipia. When I was asking for the Dami piano, my father, Mukuso, Muguan, or Tuso, or Monday, but you focus. Okay. All right. Wadarumo, yes, one cassa so a dano honka kakra, where the men car we out there, or he found a car, ye. I joined the Sunday, can you miss right? On sa right, no. I am right. A tuno eka on San Safan important Wadaroma. Men, sir, I say about the Kakra. But you go from what I didn't come. Right. Na say treatment not saying ne send a situation it is here one sano. You see, so far the Saturday, a flavor book was a piano and a fair old man somewhere you do. An idea about the pay. You know, I say to me, turn about up and down. That's what they say to not come to a flavor book. You don't get an idea for 2 years or 3 years now. As I said before, over 5 years, I don't casino. Right. Let me see, I was going to flip them more to me. I don't know. I shall be with the Saturday. I FM. I'm pleased to do that. Right. Miss Aja, ne asetena muden ne ne keka hui na sabe wonsa san akonya wo haw ne ne keka hui how be na de abro fa na adwuma yemu ne ne keka ho. They say the adwuma de abiano ka di for the adwuma bare di for the and they say the so far the left no kwa the adwuma. Right, I say FM oh, okay. Enti na che se NS mete wase a ebenyan sunsanso ewo wabrabo so aha wakwan bebre so. Kafra. Ene sa amane ya aba abeto we. Menka wo ye yaw de na yemfansi ye krui no de na udi jayen udi jatimamufo udi jagana fo udi jamabuno udi ja bibia bema ye nyina etumi akoso a ese ne atowe ana bibia ese ne ato nso ebetumi ase ho de na udi jaye de na ewo se ye ahweye ewo ho. Dear Manager, Mamuda Morgan, and I say, election, if you are, you know, when a Jabba would change, after the look at the actual, there was only be a actual, and I'm to be open tea. But to me, they did it, and we are in your bedroom. This is a good tea. I'm going to say much, Okosho, Sebi, Okosho, right. So I see. How because when the anchors of private here, me a foot to see about Yanamai. Right. Or not the reverse time between himself and Babu City. They himself that no power here. And I'm starting when it's you. I should have wanted to be great. It's actually, you know, the brothers who do to work in the know. So they have some day yet to make us here enjoy. Right. I am for you to go. Go and watch champion or picture what you can. Go and watch picture what you can. How do we now go and say, we see for another break. You see, this is what we see for a break. Yo, Ubut, my na wase bebre, nyame emwa, nyame enyi boafo mo, nyame ma wonte apo ade nyina mu na bibia anye kama mfama wae. Men so me da se bebre abusuafo ne a wote ye eye Elias Sulemana dodo na frɛ no Ubut 2020 aba ye to ye techiman ote se etututu obi kɔ so ɛwɔ hɔ etuo no bi kan no na ɔno akyerɛ mo se ne nsa nifa na etuo no kan na de se aye stiff ontumi mfa nye bibia ɔhaw amane ɔbrɛ ɛna aba beto no so na ɔde afutuo bi agya ye ɔse obi bia wo kɔ abato ne abato ho nsɛmu a panyini na odi na kyene de ye beto aba na amana na wakɔ ne baabi na wo se wanya ahwe yie na asɛm bi kokoto wa
ewu a okan kasa be o se sebe wa wu nkwase ewu se piraba wo de ohaw na abeto wabusua so te se de ono ene na busua ena ebre ewo ne ho no watu yemfo yensua bibi mfiri nasem a waka no mu abato edura yenkoto yaba asondwe mu yeto wia yenko yefi asondwe mu na ebesi bia ye mananya asondwe na bibianka na mom wo masem pa poten ene se ma amanyofo emeka se afe na yebewe afe na yebewe o se asem ne se mfie miensa ne amanyo ni bia nya bibia mfa ma wonom na abato aduru so nti no waba abegina beka se meyewe afa sa asem no ho na amanfo ahu mobode ayese bia yede to aba ama ene dia ekeka ho eno ne nsam a ode ato edwa ewo ho enom enti anope yegusu a ye pimpen so
be show no maso na afa bibia ye kama abusuafo baby ya dri de maka no awie de kwan mu na atene sports aye crowd the maestro atena se one team no nyina no pay yemfa ensem no emfa engu form emma maestro good morning. Good morning, legend. Na apom ye de Pom den ye bibi right. Still na Aye nyame be ye right. Pom den wo fom na no pay. Ti e be se ti fom fancheme. Right. Say the boys in the baby ano mo fancheme. Right. So far AFCON no the World Cup qualification they say you first round no. Ghana na trust 3. Yes. 4. Yeah, Ghana na trust 4. And next year na be send about second round. So about be ball. Yes, next year March. Okay. Any update so far? I wo ha yen hwe ni mu anopa ya na. Legend we nim say enai ukopiem ewo eye the continent of Africa. CAF led by Dr. Patrick Mosepe. Omujumadia ye CAF Confederations Cup and CAF Champions League, started this particular weekend on Friday. Cause Ghana ye Giants me no akopiem ewo eye Omayani di Egypt and Tunisia. Okopiem Egypt ya Medema and okopiem ewo Tunisia a club and Didi Dreams FC. Omo kona one club African. Akwakobo the CAF eye Confederations Cup ewo honum. Ye ni di atri na arrivals ni ensaka emfonyini bi otim sampa na hihye na ekoyi pa edimomo. And ahead of this particular tournament so ya this okopiem Asek Mimosa and the club and di eye Simba Football Club. Omu nyina no alanchi New Jersey omu di Aram na omatimi enso ede akwakobo tournament no. Na etimi aye kama na panyimpa baako ani din edi UC Victor dos Santos Pizarro panyine no ojiska bi edi afriza malik hono na skani mu duruye pa na edi ntina ojisa ska no currently on ye Nigerian head coach na wose obetimi aba befa adwuma e was Zamalek etimi aya e wose mutu ska bi ede ma no na ye de mu nchire mu eba skandi mu edu ofasi insa so man hofa pam sa so ma wonsi adwuma bi mu edu na na wasi bebre na legend say ukita be $100,000 e bedu be say $100,000 emu bepi say dollar na is around $1 is around 11 and 11 12 baby no emu bepi $100 grab it my saying 100 mu calculator no enti yen komra ye ba ye be boss calculation no e the system the amount we dey ma yen komra all right ye na ye ho magic in the air I love it my all
Hunsam no ensu etimi atudwa na ukopiem club on the team at the Orlando Pirates. Woma branti and the team as well the Timbakosia Lodge, Panyimpada Diamete, and it's in the Orlando Pirates, Ometimi in the team on temporary basis. Eddie a few squad, Ninyan says Panyimpano and sweating the Nensa, Echo Kikani, El's girlfriend, yes, would do no papa, and until Nensamna Barbontia, a police from South Africa. Woma start Asia Sans Nano, and I'm Orlando Pirates. Womso Monsusa Manso, say ne Bema Betons, I saw the body hair, Womo Ghana had the Cup Nipa Bebre na and a bedam or Ghana Hanum say, dear Eban say, ne player no, yet me about Modin, a unity, Eddie for Orlando Pirate, woman squad Nina and else girlfriend, we don't answer to me component, and a need, dear Eba, and it's a Panimpan yet me a unity, and so to me Eddie free squad num. Now our club and did the pyramids, William Senyamea Duma, one more airport Eddie Tia club and did it to Puzan Mazembe from Tanzania, Omea the AM, Dr. Kungu. Now update Eba and it's an Oko Pemo Paramesa, one main man, Omiki player Bako. Branti and the team answered Walid El Kati. A Branti and the Urban Nyami Adma this particular weekend. Womu game against TP Mazembino and ya there's a bueno and Swebe Timia Kai, Ningan so Timia sustain injury. The next 2 weeks there, Branti and Ensu Entimi Ensia Kai Emano Enye and no Kakra Eba na our Tanzania latest I'm in second and so Kopima Club and the Simba Football Club. Update Urban so met me lunch in New Jersey. Womu Aram not just at the CAF Champions League no. Womu Ensu Timi Adea Akye Abia Nabi Biatimi I come out join the show now Sompa 90.7 FM on Facebook. Ubon said the Ampa Jesse no and so see ati out him Sampa ano edin ye pass Jesse near the Cobo tournament in dia and call him Sampa Bibia Bekoyi Edia Simba Football Club and no kakra bananya Simba nko ukopiem Abidjan la Cote d'Ivoire hayaswa Adea Asek Mimosa womo enso etimi lunch New Jersey womo enso edi Aram not as the CAF Confederations Cup no womo enso etimi Edia Akobo na bibia no etimi ayekame no update eba yere hunsam no etimi atuja na class of folk assistant coach Panyimpa team and so Adea Tijani na Panyine Diato has board nanim say be omunya gidie wonimu na haso folk adwuma na bedam pan no wo mo entimi emfama no na chese wontimi ntoto nioma emfama the Continental Club Masters across of folk na eno kakra Panyimpa no Adea tuja after say nei after week 11 otimi bo modi anya win etimi de ma across of folk no wo se be yam Panyimfo nya gidie wonimu na yemfa adwuma na emma no na ontimi ento aso eno kakra Panyimpa team and so Tijani wore tuja na Justice Nkuku Blay akodi nkomo na Justice Blaze kotoko supporters anei mostati amudi nkomo samokra hwambeja team ne supporto enya de Sambeko Stadium na matima kwa matches ahodo no Justice Blaze yamfantomonim wose ne okopiema ewo Asante Kingdom wose kotoko no eyesom enu nti osom so dia wose unya abotre na unya gidie se ampa bibia betima kama enu nti supporters amoka se mobetimi agya krobia Kumasi Asante kotoko atridie enya de Sambetimi support team ne biem no wose obehwe se sansem no muntimi enya ika na momfa support nenta omachi na enchekra nyoma bekoyi edi amakrobia Kumasi Asante kotoko eno enkoma Justice Nkuku Blay bueno ensweri etuja nano pay na Dreams FC update eba and so officially womanya touchdown e Tunisia wonim se nyame adma CAF Confederations Cup no womo eba de tia Club African na de eba nso manya pomodian alande e Tunisia man ma utim sampa enhihye no enso di dana kwama utim sampa bibia ekoyi edi ma Dreams FC eno update eba yere hunsem no etimi atuja na okopem Aduana Stars ne okopem Bet Power Premier League yetimi abo after weekend teams are winning matches do pano and so Chamai FC and as a club and did Aduana na ready kai 7 matches and we winning so Chamai etosuminu with 6 Brekum Chelsea tosuminu miensa with A6 the same position with A Dream summer in so Chamai Sasuna club and did Samates abo modern etosu and 9 womo are winning 5 matches Midiema are winning 5 matches club and did Great Olympics are winning 4 Bechem United Dreams FC Nations FC ni Real Tamale United yinano 4 wins no matimianya so far and so honum and what you Pima top 10 clubs will met me a draw do pano. A Adea Kwando out of Lions will draw 7. Tano Bofakwa will draw 7. Club and the Day House of Folk and sweat me a draw 6. Club and the Dean Eddie Carrera a draw 6. Gold Stars a draw 5. Asante Kotoko a draw 4. Club and the Day Accra Lions will met me a 4 draws. And Wechi Bechem United and 4 draws. And Wechi Great Olympics and the club and the Dean Eddie Legon Cities Great Olympics are 4. And I just Legon Cities and sweat me a bomb a draw 3. And so El Honum na Omo
ama lose games dodo pa no so say na hye no sie tie Adea say Tamale United ne tinkan 5 losers and watimi anya Legon Cities and Dreams FC Southern Nations FC Midiama nyina no wo matimi lose 5 matches and they 6th position no Brekum Chelsea Southern FC Samates and Asante Kotoko Club and Adea Accra Lions wo nyina no also atimi abomoden lose 4 matches wo ha and update ebe dia honsem no enso etimi atudwa. On this note yamfa nsem ninsi na ye na ye homra ye ba ye ram na ma no nsem no etimi aba. Are you ready? Wrestling fans, are you ready? Let's get ready to rumble! Are you ready? Wrestling fans, are you ready? Let's get ready to rumble! Are you ready? Wrestling fans, are you ready? Let's get ready to rumble! Are you ready? Wrestling fans, are you ready? Let's get ready to rumble! Right here from the latest ahudwa eba nano pay ni yemfa honsem entudwa e wo Sompa 90.7 FM nano pay na onim say Adea say na international break no eno enso atimi aba na wieye na ukopiem the continent of Comibo eno South America update eba no say panyimpa ne din e de Marcelo Bielsa panyin no eba adwuma the best out of Darwin Dashing Nunes masa utim say panyimpa ne din de Marcelo Bielsa nensa atimi aka unim say so far after say panyin ne din enso de Marcelo Bielsa befa adwuma no abrantia ne didi Darwin Nunes boy na timi about 6 games no 5 goals 3 assists and abrantia ne din Eddie Darwin Nunes nensa timi aka so far eno update about him sampa panyimpa ne din enso de Marcelo Bielsa panyin no eba adwuma e de ma club ne din anaso me ne din e de Uruguay ukopiem o club ne din enso e de FC Porto Adea say panyimpa ne din enso e de Pinto da Costa panyin na din komo wo se enche kra ne beto twa say ukopiem e o club ne de Porto o ma brantia de di Medi Tarami boy no oy available say ne club bi ba no Cresco betimi agya kwan na diametin so say man for crack ka say boy ne contract na eba wieye 2024 wo say ampa boy na kan contract na eba wieye nemom so far wo matimi abomodin araise and ni salary oje 10 million pounds a year no wo matimi araise de akostro e de amano nti boy no enso betimi atena na chese wo bajuma de amaklaba ne din enso de FC Porto and update free panyimpa ne din enso de Pinto da Costa e free panyin ne cap eba de update no enso etimi atudwa nano pay yenkopiem Paris Saint-Germain na okopiem Paris Saint-Germain update amense kan eni so okopiem o brantia ne tin enso de Goncalo Ramos je eban so nim sabo eni timi free Benfica e join the club and did the PSG on loan je eban so officially club and did the PSG wo matimi abomadia activating the clause na working on permanently atimi opo eduma club and did the Paris Saint-Germain so far si ko mutimi tuaye no initial fee is 65 million pounds eno mutuaye eno enwati add-ons no so 15 million eno tuki kaboma almost 80 million and a club and the team enso de Benfica wo monsa betimi aka e de free club and the Paris Saint-Germain wo mo entiane update epa yere honsem no etudwa elsewhere wa Barcelona update amense kan na no pay and se panyimpa ne didi Deco ye current sporting director edema Barca panyimpa ne de atudwa wo se ye impossible se ne club and the FC Barcelona wo mo betimi abomoden normal replace Brantia ne de Gavi our transfer market no wo se Brantia ne de Gavi and then the performance and then the skill set no enya de se ne ukom aye market no ma won sabeka player bi otise Gavi and ntinya de so mbe worry mbe ha mu bebre so mo compare replacement e de akoma boy na ne din enso de Gavi na ne nkoma panyimpa ne din e de Deco
possible. What the air to John Nano pay, Yanko PM elsewhere, our club and the AS Roma, update in second, and he said Jose Mourinho see and fan tuja, was in Neoko PM and Sempina Eba, so no bet miako, Nanuni Bisa Jose, Sepanini, Wokra no bet me join Saudi Pro League Nana, Panimpana see and fan tuja, was one no BBI possible, we bet me join Saudi Pro League Namana ye, Nemo Menyem Prempre, one in Neko Wakra Tani, Din at the Canal Plume, and a Kodi Sankomono, and into Jose see and fan tuja, BBI possible, we bet me a Bomadia join Saudi Pro League no, and no Ebayam Ripam, and no Ayan Koma, a free papa, Didi Joseph Fellow Santos Moreno, ne camp Eba, na unim sen chaye, Ghana be PMA or parliamenta, Panimpani Tin, Eddie Isaac Adongo, Wakokan Sembi, Eddie for Harry Maguire, na Enrane Beto Jase Panimpano, Asia Kojina Parliament, Akwapacho, was a Ghana, your vice president, no, your friend economical Maguire, was a Sapani, was in Harry Maguire or Leicester City, na Panimpana, Juma or Bane, £80 million, Uko PMO Manchester United, Womadico Fan Free Leicester, no, Wobedru Yeno, Massa Sapa Nkoye, Sasuna ne Ghana, your vice president, no, one enswe Timia, na ne Panimpana ko Parliament, was in ne Panina, ni Didi Harry Edward Maguire. Was say massa one can ye cry one can ye Nina and Samagua as that year obey my journey so never Sompa 90.7 FM net said a Panimpano Edin 72 Jawa Ghana Parliament. Mr. Speaker, I now apologize to Harry Maguire. Mr. Honorable Chairman, sir, you got very angry when I used your defender as an example. Today, Maguire has turned the corner, is a transformational footballer. Harry Maguire is now scoring goals for Manchester United. Mr. Speaker, Harry Maguire is now a key player for Manchester United. As for our Maguire, he is now roaming at the IMF. with a cup in hand. With a cup in hand. As for our Maguire, the economic Maguire now was able to. And no am come up Panimpani G Eddie Isaac Adongo where MP Panimpano etimi Eddie Tuja and until after so Becca as a Ghana vice president economical Maguire was in Nadia or Harry Maguire Choni and Harry Maguire was starting all Bontina Eddie Manchester United and no am come up Panimpano and so etimi Eddie Tuja no our parliament house which no update ever now Manchester United honano update in second and nano Panimpano Panimpani G as well Rafael Varane Panino likely say January we bet me a join by Munich no what me akwa kobejuma and no update epa ni nyina se panyin no wanya kan yes Adea Akye by Munich saso na by Munich mpanyim for here a branch and the Rafael Varane epa yes paper talks bi kra no and so etimi start a ekoso a ni nyina na yel update epa chese play no and so bet me a join by Munich na Manchester United no the urban sa branch and the Eddie look sure after so prayer no panyin pana team fit our join first team training na which him sam pa bibia start ekoyi Eddie club and the Eddie Manchester United Nyame admo next game eba so this particular weekend you know wono enso betimi start here boejuma atimi Adea club no na Chelsea supporters mo former player Abrantian did Timothy Werner which him say Chelsea edge Champions League 2021 no na Timo Werner edimu ntintimai pa na je emete and say ne boy no kopiem RB Leipzig no enya de say game wanya bia opo yes boy na nya krado say January no transfer window no nya bia pes kukuro wo betimi abomoden na odinani atreba bifufuro na chese wetimi akwakope enough playing time and no update free boy no enso camp eba yere ho nsem no etuja elsewhere with Brighton and Hove Albion wo mo manager Panimpano din Eddie Roberto Di Zerbi na Diamante se Madrid Panimpano started any Roberto Di Zerbi started din komo se Panimpano se papa did the Don Carlo Ancelotti kwa wo mra no me fa adwuma no na bibia entimi anya kama Diamante se ne papa did Fiorentino Perez was started on Panyina ni din Eddie Roberto Di Zerbi enso started edin komo update me se kan e odwumadie no so na kopiem e Sporting CPR one more player be ni din Osman Diamandi na Osman Diamandi je eba and say Chelsea Arsenal Man City munyina no astart your program so mo nsa betimi akabo yesi boy ne center back na ne buyout clause no 80 million euros and na open Osman Diamandi e wo so kokotua utua wi beja no kwan na chese wetimi akọ enti Chelsea ani abre so mbekọ akwesa brand and Osman Diamandi wo mo nsa betimi aka no e free Sporting CP elsewhere with Napoli e Diego Armando Maradona Sports Stadium no dia me say kan na no pay and say brand
ne din enso de Kwalaskeria yesi Chelsea ani abre so mo nsaka sa winga na ebetimi aboa wonim se ne after sa Brantia de Christian Pulisic wotimi ekoye no enya de se Chelsea enya replacement enso enya diama no yesi Chelsea ani abre so mbekwa kopiem elsewhere Italian Calcio Serie A no na boy na ne din enso de Kwalaskeria no wo makore so mo nsa betimi aka no eno update eba ye gina so na na no pay no yetimi ere nsem ni nyina enso etimi asi Unity eboae sa so na Isaac enso etimi eboae Brantia de din e de systematic Adaruma and Sompa TV on YouTube Sompa 90.7 etimi ramu na no pay e de show na eba live honum ye kona legend nana Owoahene Acheampong de aka training nyina no enso etimi atoaso. Feel the magic in the air. I love it, my ole, ale. Feel the magic in the air. I love it, my ole, ale. Nananom emwaduma nyina afrosie die nanso wonim enkankatesie mu denti na esi nkanka hene abibire mu ha asoye etumi die bibiduro kasa yade ma yade bobirim dwane eye obo herbal and medical research center obo herbal for no de wono be expert e wo cardiovascular diseases onipa yakoma eda emu no ene duro ben a eboa temoja ma nipa kwa no nyina no eno ne cardiovascular no na Ghana hanso de obo herbal ene ye expert in cardiovascular diseases eno ti wuti yade a ayekwa nkoro no na wonso wonante kakra bi a na wabre na afi kuma no ebo peri de bia wo de omoja borso no kosoro e bia won so wonan ne wasere etimi tutu ne to da yesisirisi da wo de anase ache wo yam timi hyew enso na bibia nsie afei wo bo ene wo konti etimi twe wo man me kire wo se wo ni padua no ba bia ntini ne moja fa bia de akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane ene obo hebafo se wo hu akira kwai e wo sunyane krodua mu ha wo behu ye wo Zinco Road ye ben Divine Junction ye ni Immigration Information Center ene di hwani mu Accra ye wo kasoa tachiman ana Nkoranza nso obo heba asoye ni bi ho ubenye enupa bi wo Green Light Pharmacy Mosaic Pharmacy Edike heba odumase ana ba bia eto nubia frey wo 0245 700 248 ana 0249 761 508 obo heba abibiduro kasa question way wa obehunu no pejansa neje 3 points manenko good travel and tour company ben na wagana ha o kan ko no je hudinti ewiase o man bia wade wo koso no otumi betena TV ni radio so e ka ho price kura kire wo na nso anfeli say hold on I'm coming sa travel and tour company kro ya waka cho so apadwuma accommodation ene ho salary e wa brochira ma wo a obekọ sa pepepe say your school ana holiday na okro nso a o te ne te me patcho me hunu hold on odoman for ko US Canada UK, France, Germany, Poland, Romania, Cyprus, Cuba, Malaysia, Indonesia, Australia, Dubai. Just say if you are saying never. On to me, when you see car. And your last chance travel and tour. And your last chance travel and tour, Swampa. Was higher ticketing and reservation. Simple crap. My bonus war. Oh yeah. Kumasi Obuakom Junction, opposite Church of Christ, Dano. No Bene 3 Sister Pharmacy. For 0543 565 968. And Accra, Kiseman Junction. Game Panya Chumata Kwanoso. For 0553 985 231. Yaba Sompa 90.7 Adesi said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma wodwa ye wo muniti Sompa 90.7 ya hyehyɛ dwumadi a yato ne din sɛ ugidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besi nkonya na topics bia akwa enu nchi nyi wahyewa yaji nwachinye no obia de gidie ababeboa ebi ni sɛ aware dodoɔ esubo ensanom awosiesie ani bebre a ekeka ho search media ubetie bi was Sompa Sunyane 98.9 Sompa Kumase 93.1 Sompa Nkoranza 90.7 any Sompa TV kwesia de bia enwumre no nso kopema enwumre no nkron kwesia de bia yeni abedwafo na ye nyina ye suade ugidie ne sen migidie ne sen ye nyina ye gidie baako ehwehwemu mapa abeda di se wuyi yade bi te se diabetes ene mojabroso efiri ho a saa yare ye didi so yi yare a ha Ghana fo adwen pa sisi yade ayemtim ena koko yare a se bawo so a woni anika ene anije wa brabom na 3A co capsules no ya heda to ye bo ase ene ya ye se wonum aduro no a koko na fifiri wo yam afifiri wo herefa
ebeyi de afiri ho menim sabre ba bia wo ya wo temenka ena menim onipa bia koko ha no ena menim ba bia koko no edi wakoduru anika semo hinta semo sabre ya wo temenkan mede ma wo no se edin no eye 3A co capsules ya eye koko master mesra wo tie na sha no nso ba bia ya wo Ghana ha sei no Gia number yi na frɛ yɛn 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules aduro yi ya ye koko master yi mu amu watachiman ene ne mpɔtamu mfo mani nkyerɛ efa fɔdwo ɛna afei so Gordon amankwa hɔ ebiemu nso Nkoranza ene ne mpɔtamu Africa Herbal Evelyn Amekwa Pharmacy ya ene Black Man Washing Bay no edi nhwɛ animu ahofadie Herbal Amos Efa Chemical ena abibiduro depo Media Sempabo na obia metie mese se wato plot na wia Adea Akye Ema Alala Construction and Training Center na yensi enwie ne prekomao se ope plot atonso a fre Alala Construction esi edan bia ema ankrankre anase company bia oye steel bending carpentry adwuma plumbing auto tiles painting any biodigester ne nsa no POP ceiling numpo ene kumino Alala Construction esi adan eton fofofo Alala Construction and Training Center pese obia nyansa no dwumanti ose pickle form ewon Nkoranza Acha FM Fabia FM Dero FM ena Sompa FM Edra Naje FM Tachimai Asta FM anase main office ewon Nkoranza Nation Junction hwa anase no wo Fabia FM opposite Alala Construction and Training Center ede ne ho abo MVTI enunti ensurachiri technical students moya building and construction plumbing anase tile no ubetnya be attachment ewo Alala Construction and Training Center yeton plumbing materials to say WC taps basin pipes inches bia ene de akeka fre Alala Construction ewo 0540 379381 ana 0249 591700 ana so say 0246 702306 Alala Construction and Training Center se ubesi udan no a fre yen na yensi enwie ne prekomao Hey, ataje yate dene erade ye dawase masters a omoye aluminium and glass enwo dwuma no se se de ye komo adwe efrise G&G Enterprise ababe piem e won Nkoranza wo di dwuma so pa ne ba de se aluminium profiles and glass ene ho akade pa dia G&G Enterprise e de ahusane abreye akade ni bi ne window locks window rubbers center lock net rubbers 40 corners 40 round corners and local poles of all colors open windows doors showcase one candy so many G&G Enterprise glasses ahodo nyina blue any plain nyina e G&G Enterprise na on pe we na apede he me kan foma se won Nkoranza north and access south busunya don kwanta akumsa dumase sechere dumase adwira atebobo kwame down so any nkura atwa ye ho ahia nyina odofo enko ba bibia enkoto glass aluminium ene ho akade bia se dia price ne tie e won kran kumase any ba bibia koto no cha ne ti wo ha na ha Nkoranza so no ye wo ahihade sonko emma wona wotono dodo G&G Enterprise e won Nkoranza Kasajan new market kwine so ben Dr. Jesus sano ni amo great agro no e wo dan baakom say afrefra obetimi afre 0243 344280 ana 0247 773324 G&G Enterprise maba amaye komo adweye Sompanie enyumunie, sompanie kasia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yabo yaba sompa. This is sompa.
All right, enti abusia for say you guso aye kan no. Anope ye kaka wo say ya na wakoso atie Sompa FM abribia. San say ha na ensama hodo a edi kan edi tie no. Ye de ne nyina ebrɛ wo. Anope you guso aye ka wo say na ye yawada nti anwumre yi nondu ebo a ye de yedwumadi sonko a yato din say odosom ye de bebrɛ odo eso mu no na kyerɛ say nema nyina ekoye ede ama edi bomoden say ubetie ka kyerɛ obi na ono so nka kyerɛ obi say ebo anwumre nondu a ewo Sompa TV so ye de odosom mu ebebrɛ odofo so mu a boa ema setena ne abrabo ekoso enti ya na de ho ahye mu bi anwumre nondu ekopem ahomache dumie na kyerɛ wa join ne program no ebefa Sompa 90.7 efa Sompa 93.1 Kumase ebefa Sompa 98.9 ewosunya odofo beso ama bibia aye kama kwasiada ebe nso ugidie ni san ebeba so ugidie ni san yedwumadi a yede dosu kɔ wɔ twere kronkron mu enema bi a eye achinje ɛwɔ twere no mu no ye kyerɛ gidie ahodo ɛwɔ ɛde esua de ye be kyerɛ gidie ahodo no nyina wie no na yesua biribi ɛde afiri mu enti afe no bɛkɔ na wie na Bible no ye nya adade esua mu nsɛm bebre ɛwɔ ugidie ni san dwumadi ɛyɛ tie bi kwasiada we ni kwasiada bia anwumre no son kopem nonkono ebefa Sompa TV so ebefa Sompa 90.7 Nkoranza ebefa Sompa 98.9 Sunyana ebefa Sompa 93.1 FM ewo Kumase na afi bibia etume akonkan Bojebo venture aha baby a ye sika dwuma anopa eguso okaka ye se ubetimi aba na waba ba ye sika dwuma nyina ewo ne nchen sika ewo mobile phone so se Airtel Go Cash, Voda Cash, MTN Momo, Oba, ebeye ho adwuma ede ama. Yawo bank ahodo bi wo ho a ebi ni Nkoranza ha nanso still obeti ne wo ma ye adwuma Bojebo Ventures adaroma anope o ko honum na ono no akwa akodi nkita ho se ebe ya wonsa ebeka wo mo nema no ebi wo mo product ahodo e wo nyina se ubie account wo ye deposit and now ye withdrawal ubetuma ye ni nyina ewo Bojebo Ventures sa bank bi Fidelity Bank, Eco Bank, Access Bank, Carl Bank, FBN, GT Bank. Ni nyina wonu betumi abo. Ebio no, o se yen kan kyerɛ wo se, o ye agent Edema eSwitch Energy Man. Sanso na ZP o ye agent Edema wo. Woni wono entu anamo. Anope wato nsa afra o se brabeka wo mo. Na woni wono entu anamo a anamontuo no ebetumi abo. Ama bibia aye kama ede ama wo ewo ho enti yenhye eno enso Sompa chede no so da so gina mu o enuanom ya twere yakunafo din na adwie aka neema yede ma wo nom yankasa de yaye krado se yebeche yakunafo ade nanso na yakunafo na ba amana aye dodo wo ma ba amana aye fe enti ye je wonso wo mu a ede aka yede na yede ama yakunafo ketua biensa kakra bia obenya emo bag anwa na benya emu na benya entoma na benya na se ntade na benya bibibia obenya yade che okunanie ana ajanka bia ebeye aniso na obetime ede aba egusu aye ka wo se nyame ya adoma bronya bosomi December no ne de toso adadu no daba kon 21st December saada no na yebeche akunafo ade enti yebesra se baabi a wo bia ma ho enye ha na wo akyede bi pese de kan Sompa ye de wo de aba be kan ho na ye de akye yakunafo ye wo ubetime de aduane etese mo anwa ntoma sardine tin tomatoes ene suku ho neema wo de ba ye be de afi nso neema bi tese bia neema ya bobo so wo de wunya bi mfa ma na wo de ne ye sika no keto bi ensa wo de to eye mobile money so a ye beje eye Sompa achade mobile money number no 0598 559802 0598 559802
eno eye Sompa achede ekunafo number eno no wo de to so a ye beji edi na beba na Terra One Media ana se Blessed Foster eno ene eye edi a ebeba nti ya na wa hye no enso Anope SW Life Industry woman na efrefre we woman asem nyina ne se enupa abadwa eso fa ho ehwem na pebi eno life p mixture no emin booster ekutia yade eba nipadua no ma pressure ekofom wo de ewo fom so ebeba soro se de aba be ye normal esiche dodo ewo nipadua no ma ne ye normal onan awonsa ana nipadua no ba bi yotitiriti ono no bia eno so ma ne ye normal and ya na wa hye no so Benny sensation obi to out to honam dwan honam hyehyew ni nyina ononom life p mixture ebeko ohon beto life p capsules na so ekon eye nkasa mu adwuma kekaye baba so yifiri ho prostate etu ase o prostate na ho no aye kese o de na moa ma obre ansa na wadwon so ni nyina no unya bia ebeboa o esa ye anti aging enti no obi a onum bie no bia ema honam no wanyini enso na woda so ewo emofra ehona tambia honam ye mono kama ema ne ye kama pa de ma dudu atu no wobekọ eye daddy sam ho ewo duma se da pia won kwa ben chairman Gabriel wo duma se gaga se gengen wonyina se omna samwa wa kupon do je chemicals o stage aha nyina wura onsa Mandela phones ne Security Bank edi ni Mark B chemical shop na afi Benji ne Big J omo enyina entem ho na abehu Rasbo Benton ewo VRA anim na Mr Kumsin was in Teresa Kwan no 0551880918 ene womo eni na oyade ebe enupei onsabeka bi na afi bibia aye kama ede ama anopei jumo heba center ni ofrefre o se yenkoso na yenkaka o se ubetimi atumrika aba womo nche baba beje wayaresa ewo ha enom ama bibia atumi aye kama ede ama enti yenhye no nso pi na yenko malaria how usisi how onamu amu ana se ohaw bi aba nipadua no mu a ama eye onipadua no abre no o de ba ye behwe ye wo clinic enso enti sa oba hanuma ye beye waduro kama ede ama obi bia aye kama enti no ya na wa hye eno nso 0244043110 woni ye ne entu anamo e wo sa kwan yi Atiko Home Stores frefre o se anope tumrika na bra woni wo mo emedija brunya we official store ye to niema ewo mu eno obeto free TV stand ceiling fan gas ene sa niema we nyina home theater ne woofer ni nyina betumi abo ya wo emo ne ahodo nyina cooking oil ahodo nyina betin tomato sardine ne mackerel oba obenya bi akuafo moto brafidia ya repete aten aso no ya woni nyina bi eno oba unsabeka ahade obetimi atone yema tuetue sika na age kakra eso a waba befa ye wonfidia ye de goro badwam ye de ma han old magazine ena ye wo na na atokwa no hena bro sign no obetimi afre 0243629295 yasem nyina ne se ton factory pride nsem sisi eyedwumadi a ye de bro adwoada kopem yawada ye tenase ewo Sompa 98.9 FM ewusunyane na asan etwa ne ho ewo Sompa 90.7 ewo Nkoranza nyumre no nson bopa ho simadunum a ye hia ye ne anwumre na ye no entu anamo KTS Marketing Agency womo ena anopei ofrefre we womo asem nyina ne se brunya ya ebe womo di kan mo afinhia pa na womo kaka wo se womo de drinks ahodo bebre na abadwa so drinks no ebi miso fruit drink no ene ni nua mixer 5 energy drink no eno ene ye di brunya eno enti no ya na wapebi kofi obeto drink amento drink bia basa ewo kwan bomodin asa obeto miso fruit drink emu sham emu ode amango wom ena mixed fruit eka ho emu du onuma ome kama nkwada mpanimfo nkramo asofo obi atumi no na 5
5G non so there energy drink and to say energy drink ahodo anoma obebusu na gas nko agina obono there be wey ntesa grape ewo mu guarana ewo mu ginseng green tea and a grapefruit ni nyina na yede asum mu a onoma ma wa hoden oba na kasa nya de hia ni a ohia 5G da wo ye adwuma obra ohia 5G ohunam egine a ohia 5G ohun besisi ohun so obetimi ada ama ho ato Freketius Marketing Agency for ewo 0246 270221 announce say oba Sompa FM ha ubenya Sompa FM sunyano ubenya be Sompa FM kumase ubenya na 21st clinic bia nso ura ho a wonsa ebeka bi na wode adudwuma utu aton otobi na akofie akogu fridge woni abusuano manoma ni nyina ekwan ewo ho yebekwa abrochire na yakwa aba last chance travel and tour woman e boy ama yetumi di side Canada na yedo ko UK Australia Ireland sa man we nyina ya man anwuma abusre na yedo ko amwa kwa yebi yedo ko Qatar Dubai Serbia na se Poland yedo ko Estonia Turkey na Luxembourg Malta Portugal na se amayete sa nyina yedo ko ama bibia atumi aye kama ene anope wo ha sanso na ope entry visa e de akwa aman ahodo so a Germany Belgium Denmark and France Italy and Netherlands Spain and Switzerland yado be ko Monday to Friday ye adwuma the office na yemi enu Kumase na Accra oba ye nchen a ye bebo ye no ebetu anamo obe freyen ama ye no edidwuma 0543 565968 and 055398 5231 when yana into anamo ene anope Kumase no your bookroom junction yana Church of Christ asono di anime Accra Achimota Kisiema Junction Kofme Plaza no mu ena ye wo hwehwe achi akwa 21st clinic sciatica expert ene ye Ghana ha sciatica yaresa ye din kan ewu sciatica no fru sisi achi entini na ewo ho fa wo sirem ekwesi una kokomu ekwa akwesi una ntu kwesi una tabono na isi fo emu ye ya sciatica na bon kai fabra na ye nhwem eno achi ye sayade bia say ye stroke diabetes asitre yade anase yade bia o de ba ye nchen a ye behwe o pressure no wo soro high blood pressure anase o de no wo form low blood pressure no de ba ye behwe yade bia ye kwankro titiro atipaye kwankro asorobren eno no o de ba ye behwe ama 15 branches and I won Nkoranza ebi wa ha techima ebi wa Kumase ne Mpotamu Sunyane ne Mpotamu Brekum ne ne keka ho Freyen 0540 311311 woni ye ne entu anamo na yentume emo se usisi yo ya padi a uhia 3A ko capsule sisi ya de aduro koko afifiri wo ye mati ebeyi ni nyina ede afiri ama ho ato enti ye nhye eno enfa ema na saa 3 ko capsules for adru wonoma ema wo nkwa agyanan basabasa enti no obetima no makwa adwuma asori edwam bibia ni ho ebe ha wadene nanso ye wo mu adwuma pa ano nam ne sade se pam koko firi ni padua mu ndi yato ne din se koko master 3A herbal center for nsa no adwuma anope wo mo ka wo se ko pharmacy herbal chemical shop bia ben wo se wo pe koko master nsa ebeka frɛ wo mo 054 6107 na one ye ne entu anamo ye be share video bi na ye gina sa video no so ede enkomo ene anope ewo eye dwumadiem so former president Mahama call eye techiman na okasaye efa 2020 ye to aba ewie ye ensema esi akirema nipa bi kura fo amuhwere won kwa no wo se onyankwan ba asem na obebie mu biem onyankwan ba obesan akosa asem no so na nipa anope ye ne victims no bi kasaye ene wo mabusuafo nso aye nsem kyerefo nhyiemu de krata aba bonten se ne ato won awie obia ni ho a waye bibia boa wo ma na afọ wo ye yawo wo ma na afọ wo hawo ne wo ma mane enti no nyafe na amanyoni bia befa ho se ode ba abeka sa asem ama ne ho abe nipa akono na nipa ahwe ho e de ato aba ama no
omo say yemma obi amfa score political point saa na omo kan omo brofo no na me pese etie saa video no ye ba ye bedi saa nkomo no na ye bisa se mfie miensa ni asa ye nya asa ye wie ye nkoso ye nko biemu asem no mu biem ana se ye ntwa so ana ye nkomo a ye pese ye die ena no pe ba de ntie video no first ye ba ye bedi nkomo afri ha na ye nim atorenchem bia eto ye wo ha a tuo kasa ya ye nuanom miensa ewo krom ha ewuye obeye mampanyi anase ye yiwu se una udi oman ne kan ya ewo se aman ba ni nyina ye wodia emfa ho bebi omote emfa ho bebi omofri emfa ho esoma omosom enso efrimra ye nuanom yi eka bebi a ye to omutuo no ebi preprae omo a omudi ye kan ye omampanyi ene na bedi echi omumbie omoano anka kosempo se kose ngesi ye no enya de anka wo sesi enso ye nyina ye nipa ba ko etuo kasa wo ejura yete commission of inquiry ya hwehwe mu omo tutuo no ya twe omo aso compensation omo twa ma omo eprapra Sompanie enyumunie, sompanie kasia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yaba sompa. Yebeda ye for asese ma twen ye aba na video no how kakra ba honti no yebeda ase na mum asem no na watie ne ya ode kan ho bio ne se onya kwan bedi mampani a yebesan abie saa asem no emu ewo ho enom minim se de awu site saa asem na se abusua no ne nipa na asem no fa wo mo no ho se adwobre wo mu nhia se yebesan yakobie saa asem no mu biem de edi nkan how bi ato wo mo no wo mo afa wo mo how ye yaw bi o mo afa mu no mo afa mo ye yaw enti no nye afe na amanyoni bi pese okasa wo ho mane yese aya ne se ono na odwen wo mo ho enti no oka ama ye gina so na ye de ahwe ho ato aba ma nti wo mo kan se wo mo mpese amanyoni bia be fa sa asem no ho e de score political point wo ho enom ti no wo mo nyai manenka wo mo ye wo manyo sema yensi wo mo kwan na mo ma ye mfa de ato wo mo no enye amanyo sem wo ho mema menuanom kwan wo ha kire adwen kakra na ya ba ahoma no so abeje won so adwen kire se na wo site sa asem na se the former president aka ene de a wo mo asem no ebo wo mo kotudwem no wo mo nso ka wu gina hene ene se na asem no usiti ase esi efa yewura apam atena se apam ma che na anope ya pom te sen ye janana right me da say yo brother Philip, good morning. Good morning, Nana. Say apomo ye de. Odomani ahumobura ye papa. Okay. Adan say good morning. Good morning, Nana. Na wapom to saying 90.7. Yeah, be a mesun pane market ya paint de be a me da say. Right. Over mamintie in the next 2-3 minutes. Okay. Why in ewo saasem ho na ye ma frefo emrem nana mo achiefo ne ahwefo nyina nko Facebook me se sompa no ye live for Facebook ho ye Facebook na tise obi TV enti akohwe bi na onso jawadwe nkire wo ho nana yes sir asemo a obotu num ebekan wo enne enkomo emu oyi krata wo de ba abonten a akwakoye se fans bi a na bi gibi no se fans we your fans wo mo na ato wo mo mfinhia miensani se nya aba ne ye ba beto na sabio mo pe baabi ede motama akotwi se de be na dom ani bidi mochia ankasa asemi mo ma meka nti munya wo mo no mo mfa wo yawo na wo de mamanyo se mutimi ye ne mum munyi wo mudin emfirim de esi no sabio ensem fata senka esi nanso enyaba enyaba ye no yesi etu no enkonkotwere baabi etwere na adwobre omra
na efe yɛn sanfa nyɛ sua deɛ na esi sɛ yɛ techiman deɛ de esi sɛ yɛ adwira deɛ no yɛntwa no ho bi paa mfa nto yɛ dwumadie bi a yɛbɛdi ho na obotu ka asɛm bi ma ɛyɛ mede paa sɛ wodi amanyɔsɛm sɛbio bi mu akyi a na akɔkɔhwere wɔn kwa wawu nkwasi awuo nɔkorɛ nso ɛsan sɛ nyɛ nurubere a wɔn yɛ wɔn amanyɔsɛm ɛna yɛbɛba bɛkaekae mo ama abusua no akae ya obi na deɛ nka wo te ase abɛyɛ paa na nnɛ wayira ne so deɛ bɔmpaeɛ ma yɛ ne yɛ mmra sɛ ɛnya ba a saa asɛm wei baabi anɔkorɛ da bi a yɛbɛkɔ akɔyi aba na sɛ abusua no ba bɛtɛ akyire ne wɔn ayɛ campaign atɛ akyire nanso abusua se yɛnya wɔn mo ɛma sɛbio sɛ yaw no adwo kakra wɔn nsa ama mmɛkanya mu yɛka no na yɛde kaekae wɔn mo yaw no ɛba saa wɔn mo deɛ yɛ abusua no yaw no ntimi nkɔ nti yɛntwa ahaban ngu so na afei deɛ aka akyiri no yɛnhwɛ ne yie afei ɛba amanyɔsɛm mu a yɛpempɛn kɔyi no yɛntie wɔn ma no amanyɔfoɔ no na yɛnhwɛ sɛ deɛ yɛ a wɔn mo ka kyerɛ yɛn no wɔn mo ba saa na wɔn mo yɔ no anaa wɔbɛka du na wɔayɛ korɔ nti yɛ a yɛn nso mfa yɛn ho ma wɔn mo ɛnya ba ne saa wɔn mo nkasaeɛ ɛne wɔn biribiara no ɛbɛyɛ deɛ yɛ se wɔn mo no ɛna wɔnom ɛbɛyɛ na mmom nkɔnkɔyɛ sɛ sɛbi wɔn deɛ na ɛbɛyɛ sekan no adɔ na ɛba wɔn deɛ akɔ akɔtwa na mmom eduru ne di a na sekan da mantwea ɛno saa deɛ 90.7 FM nti abusua no nkafra wɔn nhyɛ den na afei yɛn a yɛaka akyire nso no nana yɛmfa ne asie ɛnyɛ asua deɛ meda ase bebre yɛmfa de asi nye asuane brother Philip mamenti o hwɛ omokrata no mu a last page hɔ no first paragraph no was say we are not happy about the constant reference to this issue and it's about time we let our fallen family members have a peaceful rest. We need to show some respect to their memories. And niaka nyina no there is okay, but they are not happy. Family no victims no, and niasi nyina no. Yema sleeping dogs and lie and say still necessary say ye be make it that unfortunate incidents and no a political campaign going forward into 2024. Right, Nana meda CP anopai na nyame hira bebre wo dwuma so a wo bo. Me tu kwan nyina ho na agya me ba social media say agya fidie tentanti hu bibia say dwuma na no aden. From ogidie ne say tuakuafo ahia we do morning show so say me say next week ra say okokuma se ano no. Na ne nyina aye so money ha. Na ye chia tiefo chia na nanom tia sofo penimfo bibia na fidie da so mpa bia de kan say nyame hira wo mo. Na ye hye wo bo say ye dwumadi a ye di ne ye nka ha ya ye wone pa bebre a ye be unfold ye be biebie so akopem say yi right now say wo hwemu ya me to me no me giri say Nkoranza kra no the level of development no me so say nka konanim chesi so it's about time say emabunu na nanom panimfo nyina be ka etira pam ho and ye be back together strong ni apren Nkoranza mpundo because say we are saying obi a mpundo say na ni kuro ni be konkan the physical infrastructure development na o see so ye pre enuma e o see ye pre e o see pay investors e o see ye ne be attract people from outside na mama ba na mabunu na nya adwuma ye na ne ma atimi akoso and I think say I'm in for that nti ye chi omo pa Sompa cha de so gu so ye hwe obi bia nim say yen ye ne ma de ba be che sebio enye outsiders no nko an ye from so mo mfa ne mamra ye ne ye decide say ye be che won na woni bia kunafo ne awisia ne anyanka ne ye be che o made ye bi registration ni pa mo ba ye ne hu say no ye nkwan ye de ne pese ye de che o ni pa mo ba ne de no kwasem ye nso enti no ye frɛ won so owo sa akoma ni bi aba be kan ho na ye nyina ye bom ni a che o made enti free eye mo anwa ni domilo semana ntade mpaboa papa o de che yeye no yesro bi bia se wo de Sompa ha ye beje na ye de ache omo na ye mmoa ma omo oni bie no so enya ba mi fo onansi no onya bibi ni e be yira kase e de amaye de no so ho asem no se de of apam kan social media de ginam alopa bia o ba ye morning show ye ne ma ye nyina o be hu ni nyina se e koso a bibi e koso kama ma membra wa asem so asem we se ya asem kase eye
meka se amamri meka ka ye ntam kese pa Techiman ene na no pay my boss no if you say one in as much as Techiman one of the flashpoint no ono wuti sake nti no baabi a ye to aba likely say bibi betumi asi wo ho no Techiman ewi Ghana nyina eka ho nanso so enko to the level obi ewu ene ye wuti tutu nto kwatimba o ya former DC for Techiman North Honorable Peter Mensah in the heat to elections 2012 and omushi acid egu no so utu say na asem kese I think before that and omushi acid good so and so be yen sempi anyame adom ne ho to no de be ye DC 2016 no enti se wo hwemu a Techiman area saa ne man wo ye beto about se binu nkone bi tu akomma ne bi ene ye nanso en result to say nipa be wu de wi omusi wu ya no nti eno ne ma asem no na oye bibia e wo honom na one I say ye clear say it was one between NDC and MPP no enye NDC and MPP in term they see the whole year see nyina ne say ye to aba 2020 wo ho 2020 elections ye to ye no Techiman ade no ye to ye anajo unsi ya to abani we at the end of the day you know said ye coalition center ne akwakwa ye coalition center is a starmate just say ade no ye hu nanim ehu nachi cause one the man e ba sa ne say MP oteso now no ye friend no Martin Ejemesa Kosa honorable na oba ye no we obi a we very influential even MPP mukra or influential okay ente we be gina influential no so na madi enkomoye ewo Sompa sika promo no obinsa aka bi ewo ha. Hello, good morning. Wadaroma udin ede saying right. Mbaja wo se udin ye udin no ye honorable dey Atanga godo. Okay. Yeda asibebre o kro benso. Nkoranza ba bia ni. All right. Yo, yeda asibebre anope wato Sompa sika promo. Okay. Na wadaroma sese wanya nkrase wawe ne ewo phone so. Say ne baye sika say ne baye. 250 Ghana. All right. Na wadaroma what to be paying? And I say then we need the edikan auto ye. Oh, okay. And auto ya wedie. Aha, until we there anopa bia ya na wakoso na what to be. Na ubedi de bia why? Crow from Ninja. Aha, yo. Crow from Ninja. Ya te here that's bebre. Ya me nshira. Okay. All right, bye bye. Ono so ne de no. Okay. Crow from Ninja. So Nana Samuel to us Martin Ejemesa Kosa MP, current MP honorable for Techiman South. Now you'll be very influential. Right. Before he came, no director of elections, MPP. And Utimu said to the heat of time and another and he was in charge of these electoral processes and stuff like that. And now yes or vie for MP Shepherd or Techiman. And also so that time na Boache Yadom and an ho and on oba and oba yi ni free hona enti ye beto aba no we obi a esan say influence in intino na our grounds right now one thing about that man is say if adoye de unso obi wa naturally nyame de adoye ache no and was had the politics account and the say hwehwe animu no ya na wo soro because ache de ewu ni mo ya omre enti no ya adoye pa our grounds wo then ye oba ko Christopher Basanti Bayere ono so NDC and NDC yi no say omna me gina mu omo 2020 ono so ba no obi a very strategic man because one I believe say okakasa dodo nti we Techiman so ye enclave no kasa hodo ho nti with the villages no ne ye ne say onya kosi omo ho no ma I say he's able to relate with them nti wo hwe the way na ade ne si ko na wo hwe Martin Ejemesa Kosa a MP oye obi a na oye minister deputy minister ne niema oye o grounds
near or buy out the nipa bebre or boani ade. Now we so dia ono so no o gina the ethnic groupings, you know, any advantage, you know, e di move na e do elections na hit wom inti ama first day ne de ye hu de course so second day na nso aye bibia wo ho ne akofa yi aba third day ana afedi omo ye say de adure de ye tia ka ne ma si ania because ye papers ni bi hwe egu ye na e ho nsem ne ye bebre and omo ye say ya elections ye be ye then was empanimfo ho do ma MPP ho this wo yakofa soldier police for ni soldiers in our backgrounds near Baba ye na then the FM station one of them ba could be to present a kaka say the way ni masi kono say NDC for no anko grounds wo no ma abane ye be wia o then the people started moving no mu demirika no mu call to mu do na crowd na ye bia ho nti aye say e ho na o ye twitwiri na ho nye safe at that time nti as e bo toto ne adade bi call so our police for no side and now man for us or bopium to tobo. So the police had no option say or so mutimi reacted to that. But unfortunately, no, in Senka crowd we need BBC no responding and the rubber bullet and they responded. But I don't think they use rubber bullet. The issue no buy. So the issue no was not about MPP NDC. It was about NDC thinking say the way I near see kono ebi o ma hwe ani wiem as to how e be wiem no me na me to me enchere. And na police for also react here nipa no ma be gu no. And the can say security election security task force na military and police because na hit na no den. Na no den papa. Na we nyina na ne kan say woni you know Elias also woni ni din ko no kan yi bi twato say elections say koso na do ho am obi say wo boa na say wo so dwene wo nkwa ho we we coalition center said the only mean ye wan ka party executives and security and media ye no ye kosa yi ona ka yakokopa yi na ba the crowd no a wo move akọ na yes o support party dey back with caution. Because sebio penifo ifiri mu ye die ya o mafirim nti now my member wey you say the say quick one President Mahama say oba sign open case no be so my question say o investigate the akwako do saying is it the police as no independent be o me victims and me say current MP no ho no why born omo dia any MPP penifo no any abusuafo na hia ana o makasa ama issue no ma resolve ibi compensation ni niam bia timi akoso nti ono so ne de na enya bad so oba no be so investigate ya enya bad but be say me too na ka me expect say ye ko elections ibiem ya wo bai no e so otu for said ye bai ya ye the proper security measures be gu akwam na saa de ni bia anya de ama mo ma investigate because ni pa wu a ye ne de wa wu nti since ye ko bio ni de say omo a omo te ase no wo bo omo ho ban against the SC no nti oba no so obebie ma ye Ghana asem so ba no so obi ma o kwan so obi ba ye ku yanim so de ne se wo so asa be hanya mu yo ndu be hanya mu yo wie no wan ka de fa mu akwam wan because why president da nti se wo kire police for ne na se minimum adwuma no ese mu yese na de ne bi ensi na we so me ba ye be hanya nyina atinya and the media no so no they have to be very careful your reportage because na ye reportage no ne ye medley ni bi no na enya de am udi se na eboa that is me da se be brother flip na tren ka dance ma mentie o enfri ha weti of weti brother Philip family no a wo ma de hia to ene wo mo ye victim obi ti ase no wo mo se da bia ye kan sa asem no de ka e kan asem no kra no e hye wo mo ye ya mo de nti no for them ye nya akire die mama nti won so wadwen taw na ye nko ye be ma family no ene Ghana man nyina hyede se yura mampani dada do Mahama ko peja case we ba asa kai omo ya oni bim nti we de omo nkose but case na yura person ko peja ba no case ni si more than 3 years mu na ye we case no abobodi ombedi wo ho ya wo ombedi wo ho nyina omo adi ewe akoda nti mesre no case no ko peja ba ebeye he ebe sanso krampa ma niema class aginsem ewi asna nka se ni se obi chile mpenifo se obi nche konfo betwa ho wa oti omanim wunim de wo pe wunim de wo hwehwe enye ye beto aba na campaign obeye anansem a yewura bekanti na wadi echi no akoye de nsene mfata ende ye be settlememufo ni asase yewura Mahama se case ni de panicho e mani nkobie so kora
because so me so cry moment a ye beto ababia no eno kra kai omo yaw na obesa akwa bi so de ene na wo hwehwe de echensi na wo hwehwe se ye beba na echen eno ti we de se na me se me ma me kasa nwa. All right. Adanse yebeda ase bebre. Nanaba K fans wa trans nanaba ma mintie wadwen free hataw na yema afrefo emremu ewo ha enom former president say obe opin case no ama ya investigate no obi wo ho say ya punish na ya punish no ba family no say one my nyusu omo emfan score political point. Two constantly ye cancer asem no the politics no kai omo ye ya until for them omunya nyamwa mfiri obi ahụ a enye this dying minute aye ko election na obi be kasa ma ne ho aye nipa bi akono anase akasa ono na etwen ye ho ne ekeka ho enti no omo asem ne se ma politicians bia no emfa omo asem no me score political point menim said also see ehunu nsem no famenti utaw na ye ma afrefo emram bedaso bebre minua matie wa se wo ni ne ye we nyina no matie moye interview no nyina metie ba masema me bi se abusua na ne se abusua no nim kwan nam so made hye no efa so di dem enim kwan efa so made hye no efri mu de eno ye one thing ketechew ya eyem rante hene oye adwuma osompa owu ye da bia e bone ne e wa ha ti ba bi abekwa akowu ye na eno obekwa akowu ne no ne kire wonso nsema ye beka e wo wachi right Owoahene asem no de omo ntimi nyai politics se omo de iramu because kwan e fa so anipa no wu ye no de edikan e favor NDC for ema NDC for be take political points bi ewom so what I say NSI egu NDC for any mass in a way kwan e fa so gu o mani mass in a way ne ye say ye to aba so obi be wiem a ukita wo number we kita ni figure police station agents no omo adwuma ene sen e wo ho na apart from radio stations e wota chime omo announce say NPP fo be wiem no say chairman asi edun ketia na so from Accra say omo nya dey omo protect ballot box no na wo individual wo de na ko protective ballot box nti eno ye mistake a free NDC mpanimfo na fa e wo se ye kire ye se aduasa ka kire omo ye beto about 2016 no before ye ba be announcement no na NPP for kita figures a ye kire electoral commission say ye the system na ye adwuma eno nti ha ye nya say we have all the numbers so electoral commission you should be ready say the exact figures na kita na wo dey ba political grounds they bet me aba say e toro na NPPD but na enocracy omo the system ye adwuma the police station wono wunya number na wa send the call the say system bi na NDC di ye adwuma die na nka kire say nipa na ba ka kire say onko protected ballot box and when they went to court the NDC lost they lost all the cases omo they call ye nyina nti grounds be na say wo di be nyina so aye we nyina so nti e ho no ye ade a me hu say we your political leader ya no ahwe wo kasa yie election is being won from the polling station ye nim say already no e ya de NDC for kra na ka kire MPP for nti mo how ne say anti say asem we si now ye hwe after election no ye see no campaign but the rumors after election no so e kire de na ekọ rumors say what grounds na obi asuro but me na naba ka ifa maka pen me nim ye say the election was going in favor of the NDC. The turnout election. No exam evidence. Me can rumors are not ground. Rumors are not ground. Okay. And of course, a coco we say, Kuronum penning for no more Kuronu Techima Kuronu Yomodiano. Na omum pet candidate na NDC need in the buy. Saturday rumors and ground. And now, me can of crabby woman, my yen and anonymous swati as ye say. Ghana no ye one Ghana. Na no kure wo ma obi asuro so obeka e one controversial thing we hu say we opani bi na kuro bi wo na aye so hene na wonim se wo pass mesi ana benti wo a political party ni yi ni na mampanifo aso te se me hia semesi me pa cho what ase ye wo ye hai ho na betimi afiri ha what say MPB free south ha wo ye MP wo sirim da we ye hu a e wa manfo ma obi asuro so obeka ba me na na ba ke fa beka sirem esan se wunya kwan MP nti primary kura won wene
straight enti saa de na ekɔ so ɔtachiman no sɛ nyɛ Ghana ne yɛdɔ yɛ ho ɛna seremfoɔ ne yɛ nyina yɛ wareware yɛ ho asi a meka kyerɛ sɛ nkɛde ko kɛse yɛ ba kurum what I say enti ɔ sɛ afani nyina NDC NPP obi afa nyansa firim na yɛ ka asɛm no mu nɔkorɛ ɛkyerɛ mpanimfoɔ na ɔmo no sɛ deɛ si tachiman no etimi bɔ ɔman ɛnyɛ asɛm na yɛ small case ɔmo lose yɛ de enti na NDC for lose case no because they were not in power and of course if they are to have power again and to reiterate office ebe papa mo me nti afani nyina no mo mfom so a mo ye ma sa asem ni siye ti say wo se wa win elections a enye coalition on the agents ekoye candidate no or can another figure okwa akra okoye press conference Haruna Idrisu also ye press conference or Canada figure. The Electoral Commission also had another figure. And today they themselves were contradicting us with figures. And they went to court. More presenting a case in every step of the case, you know, your ways, you need to say every step of the way. I think 5-6 or 6-6. Nina, what will pull through. It means that on grounds, you know, a Juma now somewhere and it's part of election. Okay. Oh, you say. And you can find the body in protected ballot box on what ground? Meda say yemra afrefo no so kwan na omomra mu yenti wo mo so adwen e wo nkomo yi ho say no de abusua no concern ne say ensese omo de benya yentwa asem na chi but former president so say obe opin case no ebiom yenti de afrefo so beka 0598994994 0598994994. Good morning. Good morning. Udeni baby akasafi. Ajawu ni kasafi Nkoranza. Ma yenti wa no pay. Ero wa tena juma pa onbo. Iba. Na se. Ebi sa wo ahene wo kasa wo se bi se ba ku se dwira. Etu committee na wo bi hwe ma ni o se wo jima bo mo ya. Former president Mahama na ka nya me na America. Awo wo tie de. Ni bi su su tekiman. Yenyi ya Ghana po. Transatlantic region so blue region. Nkoranza kra de sia na no dai. Yen ka techiman de no. Nina aka ho bi mata. Meda se bebre yen fo obi foforo ye ka techiman asem enye Nkoranza na asi ha na ye ka ntimpacha ofra na waka na asi techiman no eno ho asem na ye ka 0598994994 0598994994 Former President Mahama say obebie case no mu biem abusua no ne wo mo epira no say wo mo mpene saa say na wadwene si ye wo ewo ho enti obetinde wo de aba ma yentie wadwen kyerɛ anopai ansa na ye de bibiman aba 0598994994 Good morning. Morning. We ni baby akasafi. Mpacho me de so akome kasafi kwafi. Ma yentie wo asemi wonso wadwen de wen. Yo, mesdames, merci de bris. Maman me sa kwanya se me fa me funu tere magin. Na eye sabusiano. Me do mo ase pa. Omo ani ate pa. Eye samre ya campaign come agree. Na former president. Oba de kire na gin se oba onya kwanya ebe ya president ya obebo omo. Dada no abo omo. Media me meka no abusa no me de omo ase pa se agin na omo aka no omo so ayade pa demase yen so da ase bebre 0598994994 oba enkomo esu. Good morning. Hello. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Udeni baby akasafi. Me kasafi sika me na ona boba for them. Yeah, da say ujina fa no ni hefa. Na ke fa ne se no su chekire po me no ya de pa. Right. It says abusia no kan we no. The ba se shia se BBC abusia ni mu bi mu na se ada se mama wo so ana se wo so de onu be pesa aba be bam bi. Ye ke bibi aye ni yo. Ye ke bibi Ghana ha. Ti abusia na is left to them to decide. It is any onu be kanu bia no. Yam papa ye se bibi nsi bi. That's it. Yen say that's bebre. Good morning. Good morning. 0598994994. Good morning. Good morning, sir officer. Udeni baby akasafi. Efa chow odru kwate ni kasefra akomadan afran. O kasefra akomadan. Afran chow. Ye da ase bebre ma yentie we nkomo yi ugina hefa.
Yeah, maybe I make my drink like a cram, actually, say. Abusiano, one more was in fear me and send you. Yeah, yeah, the confused night. They say, we all just about a wow, about you on the hood. And I would have a people, and I would have cut that. But Abusiana, or my father, or you know what, Clement was a price to that. Yes, that's a good morning. Fine morning. Would anybody be a Kasafi? Mpacho, Umar Kisazunguni. My into one pay. Yeah, but that's what my mom is happening. Yeah, near 2 last 3 years. It's really over the jet mamma for yet to name Pamunka no crank to anybody. A money papia, the different would ever know about you. About war. Now could use Hassan. Every former President Mahama, then the party, na Mata, that we enter no two additional water to me. You see me and send me now, you won't say about one among the upper. It is a Sabbath among you sometime that the President Mahama Bahonoma. And what say, you might President Mahama won't be dinner break. So want to mean funny part and sacrificing a man. It says, I will do a woman. President Mahama Namaku and the moon to any part. Yeah, that's it. Good morning. Good morning. Would anybody be a Kasafi? If I told me the Hammond, because I face a treat massive. Yeah, that's meant you. You, Miss Vedamazapa, that was your friend, Yamin Shan. They say politician for Namayan or more and not that anyway. Daniel no enko mabushan nko a koma yetima before yina e bedru abato dia ya no mo pese o mo ni ye ni ye nyom bi no mo ni ya tumi no se ye hu mo to o mo so mo ye no mo so ma de e busa pa ni ami hra no e wa no ya o da ayi sa se ya no am da mas yes so da se bebre onso baso be 0598994994. Good morning. Morning. Would anybody be a Kasafi? Yeah, that's in Comoy Ujina Hain. Yeah, that's a good morning. Morning. Would anybody be a Kasafi? Honorable Kufu Kasafri Officer. Yeah, that's my honorable. Sorry, honorable and man, you know, 0598994994. Good morning. Fine morning. Would anybody be a Kasafi? But before me free news. Yeah, that's meant you. You know, I'm better to say what my money is upon me. You know, Eddie, she fetch my 90.7 FM. Okay, you go for a year to about what the last 3 years. No, a banner sign in a bedroom is your boom. Your radio station be Akina. Mr. Me bo be a din ewa enom. Message and information, you're all right. It is a public domain, but on this platform, no, members obe draw, obe bobo side, no, and yam for you for good morning. Hello. Good morning. Fine morning. Would anybody be our Kasafi? Pacho. Jan in the first Right. Yeah, that's my intio was and Comwe Ujina Hedia Busia Canada, former President Mahama Kane. Adea Akye Abia, a year through. She said, "You who is for Banya and you see it for Mangana." President Mahama, not that part. No, I think say na da pa na da or no feel say a national issue was say ye be mu enti no no necessary in say na da pa na da di. Okay, good morning. Morning. Would anybody be Kasafi? Me give Richard. My enti wa no pay for before. Na pacho ma den check climate and say a fee about favor tweet. The yanya so yen odo ni kabu. Pacho ma den chira. Yeah, that's bebre asondre odo ni kabu. Good morning.
Hello. Good morning. Simon. Where udeni baby akasafi? Mpacho. Me na me kasa ya ukasa ni kasa na da pa da no. Eno no kiana. And me say enye na da pa na da die. Ono wa kira adwen say eye de a obeye nti no de yenyi the personal tax bi na yenka asemba no. Mate. Yen hwe ne sei. Wonim say saa abusenfo na de tu omo honom no. Ne nkasa emu kura no esa kai omo yia. Ise wo kan say omo ba obeye hwehwemu efa saa asam no ho ente saa. Ana Ghana ni wiase nyina ebisa ne say former President Rawlings, what the Professor Moses won the time. Eda say bebre Professor Moses won some there. Enye ho na ye nama no pay enti mayena wase bebre. Good morning. Yes sir. Udeni baby akasafi. Yeah, busia me da. Say friend of Faju because I feel of so now. Faju na what is say? Nyame ma wo ne so kakra wadaro ma. Oh, me da say. Me tia before ba yire kuku. Me tia the power of Nkoranza before. Me see abusia na ya die pa nyame wo tira wo. 90.7 FM. Wo mani America. Wo mani mi sa wo mo ba ya sa na abusia na me peska. Ejo ye ka wo mo ba pina me aye. Ma nda ne ba nu ye no. Ani boot. Ya wo no so ne sa tio ka no. Akopo wo ma wo di no sa wo mo pa. Amanyo sam no wo mo de be abepe vote. Ne ma so tira. Me da se ofa wo ni nyame nya aduma. Me so me da se bebre yen for aduma den se nanaba mame tio finally after listening to when me tio 30 seconds tio brother for 30 seconds yen fa bibi mind to aso. Me nua dem di twa to an se ibibia mu no wote afutu a yenua ya asebe mpredi asa wadi dem an ne ne kasai ode ma wo bia entena se emma NDC ana NPP entena radio station ana ba bi nka nkere o se fa honam koji se election ya ye koyi NDC for person omo weni a omo mfa eniema nwu akwan mu na omo mo system nya adwuma NPP for person omo weni a omo nye the same thing edu takasi a de na koma wom na wono pese wo be takasi no onye ne takasi sem na emu eye wo a wutie mi na ba ka ifade a meka kire wo se abato oduru na se nhyehyeye nwu akwan se nhyehyeye na abedi na kwan a mepa cho tie ni ye memfa wo wede enkonkote afutu a metimi etu obi ya no fi se bebre ba ye kan NDC for ene pese o mu take credit omo pria no omo ma ye evidence kwan pa omo di omo fa so na nhwa ye de ahwe wo no so what say guy no ne ye interview kan wo say NDC for ne omo ni ye meboa sa no kan nti se nipa no ahyase no wa pria na se wo pese o take credit out of na ye anka wo sympathize with the person na wa bon ho ka say sika wo ne ho na nka eduru say wo ka bi mpo a ye beka bi eden edi amawo nti me de afutu am be ma amanfo an do election na mo me hwe ho yi na na ba ke fa na atan ka brother ye mpo me nim de ntia am be so be politics a dwane because we're very smart what he's saying is very correct and one way say one see obibi ya on make say obibi ya ka omo praye no na it is suspected so omo ye NDC for nti den ye ya mo de ne ye ma omo that is the problem my candidate now or Techman or no like they think they don't see him most of the time than say there be elections and all the strategy for the elections and that is the assumption. I'm not saying say no here and 19 year can say omo prayer that 3 years in you de ne ye ma omo ye then visitations be na former president kwa waye and ko ba ye kure say be no gine ka say no ka say wa busuafo no ho anaso o kasa o public ene na ama bebre na hu say political point of person was score no second day suni ye be kwa elections no me jiri say enumom na wo se de ne magu akwama saade ni bi nsi e ma nkwa ye mfa nkwa bio na se de amanfo ka no say busuan say yi a ono de so oba no so obebie mu a national issue obetinya biem but me say to what extent obiemu di akwai amia ye den because nipa na di kan ka say NDC for no man ye de ni ye meaning that the other side no ene omu di ni ye one way or the other enti no megiri say o say ye nyina no ye nya afutu efiri mu say de be ya ye mfa mu obi nkonko yusu ye for elections ne mu ye mfa systems no nya dwuma na me say no kra bia be ye kam ebe dedi asempetia eno ena brother Philip ene nuanom aka nyina na ba ke fa yewura pam ene adanse ye atwa no tiade amaye no na abrante Eliasu Obut ose emma amanyo sem politics no obi nyusu no nkopraw obi nyusu na unkowu
na wuwu a oyisu brofo oyisu twi kasa bi sɛ wawu nkwase awuo na sama ɔka ye no ye pese ye nyinaa yesua bibi firi mu ha aba ye to a ye bekenkan ene nyame adom radio tv abua kopem sɛ wote ufie kura ubehunu ne ekɔ so because ye nyinaa ye nim sɛ register no sɛ nipa 10 na wom na ye to aba wie na ye sɛ nipa 13 na to aba na ye nyinaa ye ntimi nhunu ana ye nyinaa yebetimi ehunu enhia sɛ obekɔ akɔbɔ chenku wɔ hɔ ama ne asi enti no yemfa yenua no ne de no emfa entu ye ho efo na emoa ye babia yadri yebefa abibiman ewo ha enom abibiman eye dwumadi a yawada we ni yawada bia yede ebro sa abibiman dwumadi ne seso eni baabia ye Sompa FM so nko aye bompa ye se nyame bema ye dwetire na yede bekɔ Sompa TV so enti se oye obi a eka wakoma na ubetimi a sponsor ye na ubetimi de wo sponsorship aba uba edwuma be hunu mpanimfo okɔ manager bɔgyebɔ hɔ enoma ɔno bɛyɛ ɛho hyehyɛye uba edwuma mu hanso a uba beto edwuma ye fo wɔ ha ye no betena se aye ho hyehyɛye wadwade wade tɔnde bi a wo no ye de bɛbɔ ho dawuro ɛwɔ dwumade no so ama dwumade duru a mpanimfo ɛna etie anuanom bebre ɛna etie saa dwumade ya eboa ema abrabɔ ne asetena ekoso enti no ye nyina ye nhye no so na ye mfa ye ho enyimu ebi na ebeboa ama abrabɔ ne asetena ye na ye mfa abibiman ho adwen utie nso a na utie e de asakira wabrabɔ utie nso a na utie e de apɛ ensesa ne nkan kro e wo wabrabɔ na ne nkoma ye de ba no emupi adesua wom Shanonson. 90.7 FM. Yano, every yeah. Yano, every yeah. Ozambe. Putinha, Benazoretio. Sompa FM. Sompa FM. Ebibi mai se yawada du na ote se yato sa hu yebo sa adwum ya na ebibi mai na nebre aso ebibi mai edwumadi sononko a yawada we ni yawada bia ye de bro e wo Sompa 90.7 FM so okoye Facebook na Sompa 90.7 FM ubetimi ahwe na wasan atie wo asembisa ubetimi agya no ho ye bekenkan e odwumadi no so afei no eda nchana YouTube no nso Sompa TV eno nso koso a ubetima hwe dwumadie bi ente Nkoranza adehye a mote aburuchire baabi te se Libya, Italy, Spain ene aburuchire nkuro bebre so ubetimi ahwe bi wasua mu ade e de apagya obra obo ewo obiman eso ene nso yewura Jima Johnson watena se
dodo na frɛ no ask God alone 90.7 saa adwuma yi ɔno yɛ pani a ɔda no na adwumadie wei so ɔno na ɔtena ase de nimdeɛ boa nkɔmmɔ ne nkitahodie na yɛdi wɔ ha ɛnom ɛnɛ asɛm a ɛda dwa a yɛba bɛkasa afa ho no yɛkasa afa improve your vision ho na sekyerɛ ne sɛn deɛ na yɛhwɛ animu wɔ dwumadie mu mema yɛwura akye na afei yɛahyɛ aseɛ di nkɔmmɔ afiri ha ɔpani yɛmawakye anɔpɛ nso mɛgyewa mu na wada Roma wapo mu yankopɔ ahyira me kɛse paa yɛda ase bebree na wɔtwe no akɔ aporɔ aba abɛto yɛn ɛnɛ nso yɛhyia wɔ abibiman dwumadie so wɔ ha ɛnom wada Roma ma yɛntie wo ɛmfa ɛmfiri ha improve your vision ɛdeɛ ho asɛm na yɛbɛkan meda wase bebree wɔ ahene na mekyia atiefoɔ nyinaa menim sɛ sɛne ɛda ɛkɔ so no bebree atena ase a ɔbɛtie sompa program a ɛyɛ no abibiman no na sompa mu yɛtie ne dada na abibiman so asana ba bɛbom sɛ wotie topic no a improve your vision wase anisuade hunu a wowɔ no ma ɛnkɔ n'anim pegyam pegya anisuade hunu a wowɔ na sɛ yɛka bibi saa de a na kyerɛ sɛ ɔtwerɛfoɔ no aba bɛhunu sɛ adisuade hunu a yɛwɔ no ɛyɛ fia we have narrow vision yɛde suade hunu no yɛ ketewa bi enyini nti sɛ sia no yɛbɛtwe adasaman yɛbɛtwe Ghanafoɔ yɛbɛtwe Nkoransaman adwene asisu sɛ ɛsɛ sɛ yɛbue yɛde suade hunu emu na sɛ ɛkɔba sɛ abrabɔ gyina hɔ pintin na nkɔ n'anim na nkɔ n'akyi a yɛka no sɛ ɛbɛyɛ stagnant na ɛma mpuntuo nkɔ so sɛ wantumi anya adesuade hunu ebi a ɛkɔ n'anim na wobɔ kɔ ho a da bia no ɛma abrabɔ gyina sɛ ne ɛgyina nti sɛ siɛ sɛ wohwɛ yɛn daadaa setena mu a mɛka sɛ mede Nkoranza ɛgyina hɔ a mɛka sɛ yɛbɛnya ɔha mu nkyikyɛmu aduɔwɔtwe num a tirimpɔ ne adesuade hunu a yɛwɔ yɛ ketewaa bi nti ama wobɛhunu yɛ a na yɛgyina baabi a yɛgyina saa mfie bebree na baabi a yɛgyina na yɛgyina yɛnni ho haw ɛnhayɛ yɛnhunu biribiaa na ɛno nti ne ɛsɛ sɛ yɛyɛ nhyehyɛ bi saa sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aboa ma nipa no yɛtumi abɔ so akɔ yɛnim ɛsiane sɛ saa ahoɔdene no Nyankopɔn de ma nipa sɛ nyame de ma nipa de a na yɛnhyɛ aseɛ sɛ yɛka sɛ anisuade hunu a anisuade hunu yɛ den a anisuade hunu yɛ mfonyin a wode wadwene etwa a wotwa ne sɛnea wobɛhunu wodaakye na ɛwɔ wani mu yi sɛnea nan bɛsi ayɔ ne sɛnea wopɛ no yi wotwa ho mfonyin wɔ wani so na wahwɛ mfonyin so akɔ ho saa akɔ akɔduru ho pɛpɛɛpɛ Nyankopɔn bɔ adeɛ no yɛka sɛ yɛnim daakye asɛm saa ne yɛka no ba ɔma yɛn honhom a ɛbɛtumi aboa yɛ ama yɛate daakye ho nka yɛbɛte nka sɛ daakye yɛbɛtumi ayɛ sɛ meyɛ nhyehyɛ bi meyɛ course bi I say why more uncompleted buildings meyɛ course no wie meyɛ project work no dan no a mesi de kyerɛ sɛ saa osi dan ahohare so no wobɛtumi asi awie no mewie dan no a me check dan no me kan sɛ 5 years time no obi e pedan hare a saa dan no obɛpɛ behold 5 years no kora nuru na saa dan no ne amanfo pɛ ɔpɛdan a obɛnya ne tie fini na dwareyɛ ne ne bibia ɛwɔ mu enti na saa bere no nya nuruyɛ daakye no nya nuruyɛ nanso mitumi ɛbɔ mmɔdena ehunu saa daakye no 5 years to come no me hunu sɛnea esitie na me draw ho mfonyini a mehwɛ enti obi biara a otimi tenase na odwene na otimi draw mfonyini bi de kyerɛ sɛ daakye niama bɛyɛ sɛ enti asɛmi yɛ sei enti daakye no bɛduru na me nsa aka saa de no na ɔwɔ anisuade hunu nti adente ɛsɛ menya anisuade hunu adisuade hunu no nientra ɛsɛ sɛ yenya adisuade hunu ne sɛ nia
edikan no nia ebetumi aboa ye nyinaa ma ye de aye nneema akese bia no Nyankopɔn boe ade bia ye hia wanhwe ya bakasa mrofo na aye nneema nyinaa no mu ye nuru ba bia oman bia woni obetumi aye aboa nti yenso ye woni ebetumi aye ye nya nhya ase ye de egu empty nti se yantumi anye ne interest ye ne se nneema esese etimi de ye bibi ne nneema ye pe na ebetumi aboa ya setena no Nyankopɔn de ni nyina adom ye nti ya anya ya aboka ne edikan ne to so mienu ne nipa hia doso nti sa wotena ase na wanya adisuadi hunu ammora ankɔ ho ankoduru ho a abrabɔ no untumi nkobi ne to so miensa da bia no sikasam ne asetena esesa nti sa wote ho sane a wote ho no a na wantumi ammora anhwɛ daache ansiesie daache bia da bia obɛya akoa obɛbada abrabom afei yemma a ye wo mo no ye hia sɛ yenya nwumasua papa ma mo ye hia sɛ akra no yare a yenya sika eboye ho so na ye nkoye asresrefo nkosre sika nti enye ye mamponko a abusua no nyinaa saa ne ma nyinaa ye hia na nipa dan nipa nti sɛ wo ye bibi na ɔse wo nti ne wo ya ene ye twesan nya wonko antira nipa ntira ye ne ye enti binim o ha se me de me hia ye pi bia ye kakra bi na wo hia ye pi hwɛ akunafo ogu wiase hwɛ mobro wa ogu wiase yire ho ye adwuma na fa bi ma ba wo de wo hia hwɛ kakra wo hia fa na fa ne aka wo enti nya sɛ ye nti dodo no a owa adwene sɛ ɔno anko antira o ye adwuma ana o peskan saafo o mota aka sɛ me de me mrɛ me ho bia ska de sɛn na binu kura so de atoso ne onkyere bia ne yewu saa ne ma nyina enkyere odo na enkyere akomapa afei esese yetumi yire ye ho nya anisuadi hunu sene ye beya ebedru dibribinu ye benya ye ho kentemre kakra etwi ya mu oduru kentemre kire se ye benya space of time se uniska uni time the bia but o ska kakra at least utime dwodwo ho kakra break kakra aha nti uniska untumi yenti afi sane ye beya obetumi atone a opɛ afi society no so mwa hora de beboa sane medi kankan no na yetimi dia ye na se wanya vision a wonya purpose no che se ese se wo botai se woti wiase na woni botai a eno kwasem se wo hu onwa pa wo ba ya niam basa na afi na edi animu no unhunu niam iye kra nti ye woni ama bebre afi ne ade ba ko eka ho ne se ese se wonya aniso di hunu se ne beya wo potential ne pa Nyankopɔn de adua mu no ebetumi anya hodena ya adwuma potential no obia ye potential person but one ya vision no betumi aboa wama watumi akɔ na akɔ na watumi yua na aboa ma niama koso afebio kra no atie mu no Nyankopɔn de ma yen se on translate on kasa nkyere nipadua no na niama ebetumi aye ne yenhunu no yenyo nti se yetimi ye bibi pa okra na ni gi hunu se ono so okasa wotie ba nense mebrebe obeka bia na wonte mmere mentimi nya okra ne di awerho enti the moment a ubetimi anya anisuade hunu bi na watimi apema koduru ho na waye awie na osara ye bie ma o ye no na kra no ani age enti ono so obobo waba so your soul will compensate you eye natural sa ne Yankopɔn bo no se wanya ne sa okra no ntimi emmo waba so you will never get any compensating from your soul enti eno so one of the aspect ibenya reward free yen ankasa yen ekra ho enti niama ebine binumu a ni na 2 se unya disuade hunu na bokoso a eno so umu yeduru unya nidie your value you increase your value because what we are see bisa ho say die nkura na waya abo nipa setena nti wo check ya na hu say untimi nya hwe mo nipa setena
na binum aye car binum aye luple binum aye mobile phone na wote ho na wonye hwi unni bibia ye betimi dia ka se waya abo ni paset na bra wo potential bi wo mu bra won so wo honhom na wo that soul no aye kra no ni nyina bi wo mu anka wo so betimi aye beta na wontimi nye ya at least say wo kan utisim ani wo mu na wo oni ase esanse nyankofo amfa mani pasa akwan no so nti ese obi etimi ye bibi right ese obi a etumi eye bibi aniso ade hunu a ye kasa ese obi etumi nya bi no sign na you bisi besi enya aniso ade hunu ye kosua wo school mu ese meda na aba ananse meye den na manya aniso ade hunu. Thank you very much pa aniso ade hunu no se opese unya ade so ade hunu a nie di kan no wo se wo hyase bisa nsam a mu oduru nsam a mu oduru pa ntimisa asem tewa nsam a mu oduru bi te sesen nsam a mu oduru bi ni se me bisa me ho se na ye honhom atie mu ikra de ane ye na ye kra no so de ane ye die eno ne ma me behunu se kra na honhom eda ho empty nti strange for na hold ni ina gu ni padua so ntira ye brain Baja what does it? Aha. Maybe sir another question say, I didn't try binum sit down omunwie na akami. And so me ya ho research ran be hunu ni entra dan a yesisi a esi ho ayenwie no edoso. Me so ano me aha. Ye wo questions bebree wo ho. I didn't try hia ba ye man mu yi. Enti sometimes maybe sir obi give me 100 reasons why some people are poor and others are rich. Or say 100 reasons ni entra ahia binum na binum so wuska. You need to know so utime bore hwehwe saa ne ma we ni a afi sikanya no ebeye option opa ebe hia opa so ebe yaska because who was our answers ni nyina who 100 answers with the reason why you are moving up until one as I said wo dwene deep niam binum na ebeye kra dwene ade a amansan ensusu se ombenya mumuaye dwene saa ne ma no na hyase bokọ ho obonu se adwene no ebie wanwene bibia enko 2 afei jaise wo se ne ma seye ne ma seye sesen se obi adwuma no ye na wo se no enhaw wa kra obibi amanfo cost a lot of waste afa phone o te se me frɛ ahwɛ baabi awo na china nran ko questions bi no mo ha na niam bi no phone na wo ye credit out ye waste ne keke at least o fa credit down there ye bibia ye wo baabi wa me phone baabi wa me nko me modin baabi wa me nko me adehia wo phone so the same phone no ade papa wo so a wo kwa obehunu adesua na one na baabi keke nti those things no ye waste and say o course no be right afi never ever undermine yourself and ask God in your okay me dwene ho kra because undermine yourself there no be here chese or undermine ne ho obuni ho avomfia na me mu ni ask God e kan wo no chese me se me dwene ho na me nyaade bi kra me na metimi aso ano sika ye de be so ano ene ni keka ho ye den ye ho kofem pi ya de niam bi ye ho ano kese pa ye ntimi nye ne tie ne se wo ankasa nipan nye sika nkoa na ye de bibi ndi eno ne ya na binum akire mu ana omo nkire mu nye sika nkoa na ye de bibi wo no tumi Yankopɔn de ama wen eno no de ye niam o nti sa wo dwene sika ho a ontumi nya ne a esoyo nti bebre ebuom ho abomfia kire se oni sika aha onim se oni ahodene so kora but bibi wo mu obetimi aye bibi nti hwe ne obetimi aye na hwe ase se obeye afi se opese uyiskania dwene se sika afo dwene wadaze nti so de bibe biza senior sika afo dwene ko bisabe because kurobia ye wo bia sika afo wom nti ko chinchini bisa sika afo se ne ho dwene na hwe ase se o dwene se sika afo dwene kasa se sikani yawo ni amase sikani say nim say skafo nya hiafo omonye anihafo skafo ye very serious about na dwuma nti ye ne amasa hyase ye ne amasa obonu say nsesa ye
ebeba wasetena mu na on say yen no ye hyase se ye adwene saa niama we na yesusu niama na ye ho se ye pese ye kire se ye nso ye ne asikafo wonhunu bi kura se ne sikani si ye bi ya hyase se wo ye bi a o won se na oben ho because wonhunu se sikani nya kwadworo a sikani ya bredwene niama ho ototo niama sikani so ran pa momfa ye nkwa munyese nti wo so sori a ne wo part info ni padua ne ani behwa we behwa aso behwa dia this sisha niama ubon se ube move kakra na wan hia ase anwene se wo pe problem or how ene nso ano dia onka ho right nande memisa se anisuade hunu no nsunsuanso be na de ba real life mu so obi nya anisuade hunu a nsunsuanso be na be dadi e wo na real life mu. Very good. Anisuade hunu no se wunya afi afoforo hunu se nindefo omoso ye bi o afoforo hunu se uwo nimdie right afi afoforo se odwene nipa ho because ontimi nya adisuade hunu bra mfaso no emma nipa nti wo se obi di laptop sinani so opese oye ni obo anu ne nsa aka na watimi ayede aba mbaja wati ase nti anisuade hunu no se obi a obidie na ye ketekete narrow eni tsaye kan se biemu ma enye kese na oman Ghana nyina nya so mfaso sese wo hwe ye ha ya in fact company bi ani ha wo hwe ye ya nhihya horo binum ni ho a ema nipa no timi obetimi bie ni nsem waduru ba bi omie ohawa e ho nti omie ba o potential bi niama pa bi wo mu a nyankopon de adua mu a saa ohawa ni obetimi di so titru ese adwuma o ya ofa boys ya bempa adwuma benyese bi betimi ba bia adwuma ma boys ya pa adwuma you are one of them o ka ba ho o wo saa tumi no nyani pa nyina ne wo saa tumi a obetimi abia adwuma ma and this year ma bia adwuma na me say adwuma metua dollars na boys ya te say dollars ni metua oba na amanfo benya ska kire se ska dollar nkra de manu a ne sesan be ne dene nti ne dollar da ona opebusia adidi ye was strategies ahoro bebre ya ye betumi dia yama nipa ani abre na wa ye adwuma nti won so you are part of it nti anisuade hunu no two se o timi nya adisuade hunu a obeye economical independent so onya adisuade hunu na oboro ko ho a na ko ukoduru ho a eboa ma usika sem koyie nti wo sika sem mu nkontambo ni sika sem mu enhyehye no wo wie peye onna na obi nti wo ankasa wonya wo fa ahode e wo dada asetena mu aduane a opɛ utimi todi dan a opɛ utimi tena mu opɛ kra utimi oni opɛ sɛ oye bia utimi ye kyerɛ sɛ sika sem afi mwa opɛ sɛ obo ni pan mwa bia opɛ sɛ obo bia obo nti sɛ wonya ndisuadi hunu a eboa ma okowanim ewo dada asetena mu afi bio sɛ wonya ndisuadi hunu no a emma ohonhom ma no ho so epagya ne mu na ohonhom so bɔ wabaso the spirit in you no ebo wabaso kyerɛ sɛ ne ewo mu no wode ye adwuma ma nipa anya so mfaso santra yankopɔn bɔye na yenhwɛ ohawa kakra mi hunu ye adisuade hunu no esan sɛ eni ho nti no ni amehunu ni obi enya sika kakra na okɔ abrochi ya okodura nwaya nwa wasini dan osini dan wie ya obaware wie ya no ano no ni aka bi akoni aba na odi oni bibia yo anisuade hunu awo ni su ne se obesi dan wasi ni etoso mienu obaware waware oni bibia ye biem nti ni a obetimi aya ne se oba ska kra owodi bia ma na maame adidi na odi bia ma wache bia ma abusuafo kakra kra no ano no akoni aba ne obedi a nti opa fa calculator to obi a okọ abrochi mfiedodo no odi ye mfiedodo a odi ye bibi na mfiedodo a aka wodi atena hwa na hwe ne owo hwe hoso ne omo ye niama akese akese
ye was small machines nanka or the baba be company bia o de ma beni na baba na machine nti ni concentration yina ye school fees no ba kai hunu se ese se onya so ndi hunu kase bia school fees no sphere make sane mekano ne shape na ye star bi to ye ketwa na ekwe na ano he etre school fees no benyini ebenyini nti ese se uhunu system a wo ye niam a wo de begu akwan mu a se school fees na kese kura adwuma no a wo ye no so betimi anyini na atimi meet school fees no mbaje what I say but nipa na ya ono no said ya o sha ase no sa pepe onfa bibia nka ho ebe ma adwuma na tumpon pepe nti ya ha no multiples way of getting income no has become make say abay taboo abay abomination nti wo hunu say we ye adwuma won dia asesa adwuma bebre agu no so won dia onipa ba akofo wo kirade wo sare tonwe wo sare ye say obi obeka sa kire obi a no ne gig ye 0.5 gig ni team adwena no 0.5 gig me ka kire bia say wo ye adwuma bebre wo multiple way of getting income na bi ka kire say we de wunwuma doso no do a nipa akro ne ka sa asame na dwene ne ketwa enuru baako baako a ye chem na dwene ye fa because look at the economy system ayewom na se obi anya ni so ade hunu se mie mantabare mu na mentimi nkomanim na wo ba babu na ba mu a wadwene so papa right abusafo nonkono abo wo dwumadie so Adea Akye Abia dwumadie ye osimaduasan wo ye nim simaduasan na wo ye nim no mu ye be ma akwan ma wonso aba bebisa question anania wasua no wo de aba abeto edwa abibiman dwumadie ena wasogu so ya wada bia ena ye de bro na ala construction for na ekuta yemu a ye de bro opese usua adwuma opese usua dansie wako college awie opese o ye industrial attachment abetimi akone ho enom ene ne ekeka ho nyina enti ye na wo mo ase na yemra ewo hane ye nto ankomo iso ala man ya so no osidan eton oton plot no niema bibiri ni ala yo na ni nyuma no so sania osi kire adwumayefo ana na school fo no ade no enti ma afibia onyanipa kese pa enti yebo ala baso onkoso a na onye adwumadene na onfammo a afoforo vision no onye ne odwene se no esese me bo nipa esan se mrante okaso onkosu adwuma kora wonko nti me ye no school type bi na akontem amanipa hwesa ala yo bisa se nipa sen ne wabo mo a obonu se na dia waye no waboa nipa bebre right ye da se bebre ye sam wakwa aba na menka memisa se opani eni so ade hu no wa ya anokra wie se oti ho se ankrankre na onia de so ade hura kwanya a bi ye omunya profit of 300 million tena ho ase no yenji 1 million yenji 50 yenji say ya sky esen I look at it say me hwe ho ne kwan bi so say yenya kasakire bia nti uye abusuani afi bia ye de akra ba akobakwa abrochi a nka ebeduru mfie bi no mu no abusuano afi bia ye mbenya sika afira abrochi mbaja wati ase say yenya ni suade hunu a yenkoye nim te say oman Ghana nti oman Ghana adisuadi hunu binum wo ho a yenyanti ne obi be hye affordable houses ase a oduru ba bia ono na adisuadi hunu a onye ne wantumi anwen eda ho na biso aba be hye ade foforo ase na eda ho na oman no sika ne yewu na ayere ewu ayere ye no eye waste mbaja wati ase enti oman bia krobia abusua bia ahenie bia ankrankre bia woni adisuade hunu no ne niam ankoye na osaid mankon abode na kwanya e wo ho manipa bia no onyam chefa fa bibisi wani suso oboso ye ho kwanya wo ho a lot of opportunities are there for you to I say opportunity will never come unless you are ready. If you are not ready, you will not get that opportunity. Kwanya no unya bra unya nya ahoboa se ope ante sani atie no
nti se oman bia se onya ni so de nipa bia se onya de so nti bi te se oman de no ese se eye nipa ba ko ani so ade hu na de nam ana bia te se Ghana de de MPP ne NDC ne party for na ye adwuman say MPP te akonwa so yi ese se ye MPP ko no ani so ade hu no ana ese se ye oman no nyina na se president no odi animu no ono na ani so ade hu na ese ye de oman no tu anamo why are they pa muye very good pa esan se ade so ade hu no ekoye ankrankranti kofo de bus be hwemmoa bus emboaye na saa ni so ade hu no minim se oche no anso binum so a senka ye nyina ye tena se pensem hunu hia nganya se basi sese agia entre han mi wan so no ye wo transport owners binum wa matom car eguso a eye adwuma no kwasem no se man no nyina mfa ya adwena mmom anhunu na ya nhwe se man no ne ye hia ni basi nsa ban ye wa basi asesen kwan bia afa so ese ye maye nwunu ye unti mabo bibia ma ne nkyere meka de bia basi ye hia because kofo basi ne be no na eboa pa kese pa mbaja wati ase entinka policy no enye man no dia right se efiri nipa ba kon adwene mu kura ne etoto ne ehwe na eya man no nkintum na yemfa stamp nsisu se ye de ye adwuma sa ne because nipa nyina ntimu momu ato ansenka se yenyesi ese se efiri obi ho because oman no ye woni a oye oman na adwene ye wonani ye wona hwene part ni nyina te se ne abusua no te no baba right enti say wo say ye mie ye ne so ade hunu mu de na obi ya ekire se nipa no obie na ne so ade hunu mu anade na ye betumi aye na ama ye ne so ade hunu mu abie okay sani ya yedi kan no wo sha ase adwena wanwena onya ne so ade hunu no se odwene na odwena na hwe se how we wo ho ma me hwe ohaw no ben haw no hunu haw no hye nso hwe se na esitie na ne yedi kan no wan kasa wo ho no bisa ne obetimi aya amaman no bisa wo ho ne obetimi aya amaman no eno kwasem se su se wo kan se me ne hwe betimi aya amaman asu because adwene wo tim na je se wo honhom no ene wo kra na ati mu no an bofa so obenya no se be in silent sa se adwene se no se me se adwene bia ni mitima metimi ne aboa man ne dia meboa enye dokore me kra me honhom kyira me ne metimi aye wo bibi obetimi aye uhunu ne sa wi a sa se adwendwene o hawa hora eben wo mpotem ne oman Ghana mu dwene sa hawo no ho hwe kwan a obofa so obetimi atu ho anamo sa kwan no nje wo nko nye ntum se wo nko an wo ba bedi ho dwuma wo adwene no bisa oni afoforo ni nkomo pa afoforo adwene afi hyase se o ko ho kakra yankopon nam kwan bi so bebie kwan ama ma utimi edro ho na mom o dwene ho se na me de miska me de beye wo ho dia the moment obeka sa ape no ampa uniska nti unya ska you do it ubetimi aye mbaje wati ase nti se onwene bibia se o ka kire bi mprempre yan se onwene bibia oni bibia onwene because free ne mmofra se besi sabre onwene hwe enti ebe ne de pa ebe tekiu ebe giwo break kakra ansana watimi ehunu o how bebri wo ho aye boso o how ya dwene ye senye ye how ne enti no ye de akakoshe government hyase na pesa how mi na ye wadwene so obeso ano mbaje wati ase me ye nhihye bi na eno no gise me koje permission metikafo ho me study hwe teachers problems na me problems no me hunu se ne ye de ba saa nti se kwanya ba na omuma ye kwan se yenya ye be kire ne ye de problems no ba line no ato ho yenya anso ano kra no a ebe ye caution ebe ye disen ebe kokobo bia ma yen se owura akire mu a niema binu mu a se ohwehwehwehwe se wo mu a saa de ade ne sese me ye mo se ebe yi atichafo afri saa ohaw nyina mu ama omaye nti oti wona odwene niema binum se hu a ebe mo wanya adwene binum right o kan teacher for dey na edeme madwen ba asem so ye obi wo ho a ne mranti bremu no ye adwuma bi kro ye aban adwuma otu se time o ye adwuma no kra na bra boye but o nyini
na bia obekọ pension no suddenly wobehun se na nipa no ayese bi kura bebre kura na wabeye sresrefo ewo abrabo ne asetena mu wanya ni so ade hunu ana na ka ne anya dum nti hunu achirichiri wantima picture eye picture on side so ade hunu no ete se obesi dan besi wo pension onim ne besi na onim obi oha o say o me give me pension pay na question is say oba you pension pay na the value of the pension pay net say free ne ne ye hunu ne ne ekoso yi obedu so oba you pension pay na value no te say na oji pension pay no a die no de beyo what does it enti se onim so oba pension ania okọ pension oba ye nhase ye ne nne start it now one here say anya ne na stress no de koto nso because oba akokora wie na afi no oba hia adwuma say adwuma bi amfiti ase no e stress beja oba koti abatia enti in reality no so hunu obi na wo na nkokora brain no akwakoye saa one ebetima ba say obi di ni hwammo ebetima ba say yare bi to ne kwan mu ebetima ba say ne nhyehyɛ no wantumi anya ni ye bibia betimi asi nyenyi ni nyina na yese wantoto ne niam ye niam binum antoto ne de dɔɔso sene ne aka no nyina meda ase bebre obia bebisa question na wo man nkyeremu obi wo bibisi nani so a wobetima ma ne guidance obekyere no ne ye wadwene bebre wo yetim na aka ne ye bia obetime ama ye lead no de akɔnti no yente ya ne taw na ye ma afra yo ne wo mene se ne di vision insensan right wono sika se sika kan o kan se wo di wani eto so se sika panti wontim nya ne o ya bebre tim kan adwene bebre we tim so sika you are telling lies because ne wo mu a obetimi dia ya de enso sene sika the value of that gravity no your friend enthusiasm deep feeling of doing the thing no and no you're stronger than that money no the money will come when you are ready. Two, mama obi mfana sem nanum asem emfri baby meka emuwa be me free nia opese oye ho. One, anisuade hunu no efri mu eyewo nia opese oye no nia opese mayo nti eno efri mu nti no ensese oma obi a wo nche a ontumi nro that picture no only that picture no and may discourage you because o masa nipa no be discourage you dia na wo no wan nye ne ye afeni etoso anisuade hunu no enye one day job. Take note. Enye one day job. Obetumi akwa ko dipa ko wuro ma kwa soa mortar adiba atwembade a working towards your vision. Odi ekọ anisuade hunu so. Enti enkyere se wo kan anisuade hunu ya na wanya sika kakraka odi eba beye eye steps nti wo na esese o draw anamon ba hunu wo hunu se wanya anisuade hunu bi a onadwene ne se obekuno mama saafo no enku aniso mera asibebre ala construction boaye no wo eye abibiman dwumadie so ene ye bekasa de afa se bie wani suade hunu emu nyani suade hunu na bie ani suade hunu no emu sen na obesi aye no die na esi wani so ne opani ya ka kire ya no pay die na wasua firimu die na wonte ase a opese o kire wo mu kaza fi Nkoranza magazine yeda ase menti opani ori asor nyamisha no pa na tumo kana bumpa na ye Nkoranza ha program e woni ze nipa no anya ni sodi hu na osisi nkura kire ni yonku ni nua no na wo guda bem enti e beti se ta de nka ori asor kasa fa ho pa nke bebo yen na dodo na so ye mpan fo no akora na anya ni sodi hu over talent wade no ho susu no support bonya tibo nzena akara ni sa na ni sodi hu ni nyina abono yeah, say good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. 0598-994-994 0598-994-994 one so offer na wabadumadi so abibiman dumadi wo Adea Akye Abia so good morning. Bacho, good morning. Udene baby akasafi. Friend Mr. Obri. My entio anopa Mr. Obri. Yo, medasi. Program no manage ho pa na ka wa ma fresh Obri no. Right. The woman say me anka sa me no. Se wo ho a obi wo ho a wa ye fu mi juma
family lawyer Juma Bear said, yeah, 60 years ahead. I'm Kola Mudia Cheni, now Muti, a pushing an idea, or 1 year, who wound him dear aquature. So be a gradinia, what Digana Aqua, Atuaswama, Bina Boa, Ama Bushiano, or more Mudia Chenina, or more, and yes, or Mushina are part of their life. And Tino. Sani mana bin suna eye ni suade huna asese eye ankora enti sesa busiano e bi firi mu aye bi yenso yema ya yetimu atipie ni ho a eman no somu de ko ede mayense e bi akora wa wie bibi a e bi factory bi wo ha a sentosi bi kura na odo a oni se owie a obetimi de akwo anase ya ye bibi eda ho abusiano so ye ni fe aje kasa o ka sika ehun hia pa. Yeah, that's it. Good morning. Good morning. Good evening, baby. Akasafi. Bachomina mabaso isano. Na sisi na sebisa. Hello. Yetiu. Me pese papa na kire me kwan bi fa sisi ano adodo no ba na mabedo no abayi kama. Na so kwan a me fa so a ni akuadwuma no hu bibia no kra nyamiani. Sisi ano ntoko na mado apakama. Na so kwan a me fa so a no kwa potone a ye sisi wo ho na me manager na o chi no me break akra de. What's the why nkoko? Ayi ntoko. Atoko, okay. Kwan ya be first of the tone. All right. Kwan ya me sisi a bebi a me kwa poton say bia sisi a me ko fa bi so a bia ni pan be sisi mi. Nti say papa ni be ton boa me nanka. Okay. Ma fo kwan me hu kwan me fa so me sisi a no na ye madadwen a e wo me so. Okay. 90.7. Yeah, that's it. Ente ye wia ye be fro ye no be din komo na ono na akasa wai. All right. Yeah, that's it bebre. Opani obi anya ma ye de ye respond first caller no ba ye no. Na o ka se ye wo binum wo ho a wo mo no ekumani so ade hunu te se de na wo ka no. Obi wo ka che no kra obe bu abam onya support bi aso fi ba yemfa we answer. Hello, good morning. But to bring na me ayi na ho du izina me ntine nkata o. My enti tiawa ye braso. Yo, ndi de me ka chat wo nyina ne se. De mrantie no. De enua me papa no de enua no. De bi tanya da. Nyanya da efu ya. De efu bi takura. Sompa FM. Whatever mama wone so kakra. Po ma enye ya adwene se sika no nko na ye pe ne dia koye adwuma. Okay. Ye di kan ne se wo de dwene bibi ho. Wo dwene bibi ni wi a. Wo ni sika kora susu ho kire on nipa ahoro bri. Anya fe ba ko be hunu mobo. So wa ma oketwa bi dia asase. Eye kisi a. Wo na de ko kire no mi sha abi o de ma me no ba bi e maduru ni a. Okay. Obasan aboa wo nti mo ma ye nso dae no. Yanso dae no rather than say ye pisika yansa ne akoso dae no. Me da se bebre ye nyina no so na mfa ofra dwumade no ensi. Opani ye bre na aso nti obeyi obebo no tawu e de amaye. De anu dika no kan vision killers ho asem na o se wunya support. Ofreni a ode na no CCS no ka se ma ye nhwe sika no anko ase ye hia sika ansa ma ye nya ni so ade hunu da ye so no kane pato ye nwie eno na ye nko da asesa no ete se o nwinade ntuma wo nwina kra colors no ese different colors nti ye ntumi nkwati vision killers omo adusadu hunu no omo ekunu no omo de wo ho nti ho ahoden na de man say wo no wadwene no 200 gig na bi de ne 0.5 gig e ba be sesan wo de no a don't accept it nti na sema obeka no mamma ne nye asem tituru bia ma ne etoso biem so ne na o ka say sika sam no ampa se sika ye ne ma ye bre wo mu ne ye ya ne ma ebehunahuna ama wontumi enye unru adisuade hunu ho sika ka ho niama wo hunu nsema wote
ɛne sikasɛm ne nyinaa yɛ nneɛma bi a ɛka ho ma wadi suade hunu no etimi kuno nti hwɛ sɛ womma sika nku adi suade hunu we sometimes a man limit wo ho obi ko nsuo bi ho ko na papa bi gina ho a oyi mwa oyi nwene oto da wan oyi adwene ya no wade rod ketua bi asusu na hwe sa aboan ware sen rod ya no ato atwene nsuo mu sa ane akwa ben no se ya na sene die ntra wo yensa no se o ne flapan he enso kese nti name a woyi no bi oha na ewa nti enko flapan no mu nti esa osan de no tunsuo mu na ne ekọ flapan mu ne esese ochi no se na ntra wo kwa wontwam mienu flapan hia restrict no ama nama wo yi hi kran wo hunu se ne yeso kese nko ne flapan mu na wontwam mienu ana miensa na mfantum mpaja wate ase enti bebre wo ho a niema bi a restrict no enya de bia meka se restrict na esi ne kwan emma ontumi nya ne ese oyen eye niema kuma bi a ensese nka ebasa nti niame kan se mamma bibia nsi wani suade hunu kwan san se unya de si wani so pa Nyankopon ma onipa oma kwanya na afei oma wo niema obetimi de aye saade no odi ni nyina ma ba onfa ma at once na onfa ma wo ahogoroso obe break akra atwen mu kakra nsa na wonsa aka nti yeda ala ase se wama dwumadie ekoso binum ahyehye bo se omo ebeba na minim se yene yentimi nkọ ha na se omo ne ntimi maaye ho ni yebekọ na yabeba mo ho ba akoma na mo so ma ba bekan ye ho ama program na atimi akoso obi se yemfa nkọ TV no nyina age se yenya amoa nti aboafo entumpia ye na omeboa ye medamase yenso ye da ase bebre ye Regima Johnson na hotel nka no dodo na friend ask God alone ewon Nkoranza ne mpotam abusuafo hanom na brema kwane ye de ene Adea Akye Abia dwumadie no ye de esi enti hwe na hyenon sonsa na bibia enye enkoso emfa emayen na bibia enye kama emfa emahe ene ye de si hanom na ye koi no ye kai wo se wadaroma bomodia na sompa chede no wo keto bia fa beka ye de ho enye se sompa chede no sompa efam ye yini achede na ye de ma eye akunafo no ye wa achede a ye de ma wo mo na nipadodo a ye de si ye ni so se ye be ma wo mo achede no ye bi adintwere no adintwere na boroso nipa na ba mana boroso enti dia ye kan se wada Roma fa wo de beka ye de ho se de be ya nipa na aba no ye ntumi mpam wo mo na ye mfa nka ye de ho na ye ma obia nya bi bronya we ye nidi na obia so nya bi ni yasam a eno nti ye srew se fa wo de beka ho bank ahodo amo Nkoranza ha yasre mo akunafo ye wo Nkoranza ha ya wo ma na de wo sika beto mo nche wo ma na wo ne oye mo customers nsore amo Nkoranza ha akunafo ye abetwere wo mu din wo hai wo mo na ye mo nsore emma no nti ye besere wo se wada Roma nsorefo a yaba mo nchen ne bosha mo hye ye no mommoa yen na ye ntimi ma ye kunafo ye so anije emra wo mo abrabo mu afi ankorankore ene adwadifo nso a mo hye ye mbo no efiri na ekoya ye be hyase afrefre mo ye be hyase aba mo ho enom esanse ebre no ben 21st December ena ye chaade no wo se ye nsab kan ne ma ni nyina na ye package ni nyina ansa na dan so a ya frɛ ye kunafo de ahye wo mo nsa enya ne ayeye ne kokoam ye ne badwa mu camera da so ebeba TV so obia behunu bi enti wo de wachede ba wo pese ye bo udin a ye bebo o mpese ye bebo udin onyame be hyirawo wo kokoam esanse wonyamfa maaye kro onyame nim wakoma bo adwene bi a wo ene ne ekeka ho maka no awie no ye de dwumade no besia na ne udi wa woda ya mao happy birthday enkomao nyame nhyirawo na wo birthday udi nti enye nkoso ene enkwa hosan emfa emmao na asetena mu bibia enkoye emfa emmao meka ne saade a happy birthday enkoma boache beta
woyɛ kyerɛkyerɛ ni ɛwɔ Arowa Methodist Primary School A Techiman ɛna wo DJ Papa Toast ɔsɛ anɔpɛyi yɛma happy birthday nti teacher Boache Beta anɔpɛyi yɛma happy birthday pa nyame nhyiraw na wade nyina enye kama mfamo nyame ntena nim kyerɛw o birthday wudi nti o ma bibi sononko nsi wabrabom na ade ayenka ye aka sɛ na wudi o birthday 2023 no ɛna ade we ba wakwan mu nyame nhyiraw o ma nkwatenten o ma ade bi ebeye ye yaw ma wabrabom o birthday we nti awurade ntena nim kyerɛw abusuafo saa birthday kasa yesu na ye gina na yaka wo sɛ yɛyɛ bibi man yenya anisuade hunu yɛbɛda systematic ase ɔyɛ MCR adwuma no nyinaa ɔsɔfo adutachi enso eta nachi eboa no adwumade no yɛ nkɔsoɔ na nabaka ifa baye ebetwa mu akuabo achewa brother Philip adanse ene yewura apam na wo ma yɛda wo man sɛ kɛse pa ɛyɛ yɛtiefo a mutie yɛ na musanya adagye de musika efre eba dwumadie so nyame nhyira obi bia nyame ya adom ɔkyena yɛ fiada ɔna enkomo ɛwɔ hɔ enya asɛm ketewa enkomo ɛwɔ hɔ ɔkyena enya asɛm ketewa na ɔkyena de efia ha behuru